GHS so me ji say twedi amponyanko padom abusua yegina ye ho ye nokre nyame egusu kwaye mu ya wo boy ho ban ye ho ye pa e wa ha menim se be wa so a wo hwe me anase bia ofri bia be kan ye ho nyame adom so ho ye wo be kan ye ho dia na ma wakwa aba biem se mediki aka no e de ba ye by Grace TV GHS so ni die mo abusua sine da bia me kan no se onamoa na nyame e ya adom na be pie e channel nyame ya adom na be pie eye video yi so amesrewa ye di kan pa ya na mesre se na wa subscribe to the channel enye no ko amesre o subscribe wi a na fe wa share e di ama obi o te ba bi na ono so a subscribe na fe mu na ma turn notification so de be ya video bi a to mo antempa e di ni abrase kwan so mu na mo sa be ka bi na bibia enso akoso ye asundwe kwan so nzo obaye ni saa awofro nso e ba be ka obaye ni saa nti nyame hira yina say be subscribe to the channel na fe ya share ama edurachiri na bibia enso akoso ye busu amesre afa uba na bibi tochima na watia me na so esan sempanyufo na ka wansem say de almost awo say bonim se na chiachia agisi obi e ka chere nti say o hwe esisi a na bibia tochima ntempa watia munyu abema na so na ya di hu dwuma ntempa sense ni na bibia awie ye e wasante Mampong sabre enti update a etoto form e ni na ebeto ebo ase na sabre ye nyina ye de aso nyina ya ho na bibia enso akoso asundwe kwan so nti mesre say obeka ye ho ase na mediki aka na subscribe to the channel na wa share ama obi o te ba bi enso enya bi ahwe na nya no kwa after say subscribe na wo share ama obi o te ba bi enya bi ahwe no na fe wo hwese bibia to ba na bibia to chima bi kwa na ye sound na wotia me na so ebia na eye screen na wo hu nyema bia na wotia me na so ni atenti ni na bibia enso akoso ya so bi kwa so say ya be ya me ya domo a ye nya akunya na ya ba be so ye na ya ho nti mediki aka da ha Asante Mampong na ahemfie ene wo mani mintwa ne ye nkyarefo ahemfie ene wo ye nim ha no sadia etie awia no ntina akoye sa ye hu ne ye no na machi de yam gina yi o hwe machi aso a kwa adikopie biaya na ahema ahemfie ewo ene sadia esie tena sa ahembo boa no ene ye wo sabre na ye nyina ye nim se ye de batu ye nyina ye ho anim nanom ede de batu dwa se ye bena da emu no en Nananom ehyaase ya nkakra na wabie kwan se Asante Mampong de hye bia ya owo akomapa ene opepa na opese obepre Mampong sabi silver stool dwitedwa no kwan da ho ya obetim de na district there anase de dwa to a abeto Nananom ani ehyaase eviti eda ya etwa mu benada Nananom ede beto dwa se obi biara ya opese opre akunya ne bibia obetim na district aba abeto yewura no manim na ahema Nananom atena kunya nyina enim no kre Nananom de to dwa sa ya ehyaase benada o ya beka ya benada no yame adom ema yenya akwanya ebeduru ha ema de course nyina ye de besom ye ne ya hwefo na Nananom ma yenya nte se ehyaase benada ye twam no beto aso a ya na dai ene kwasie ena bibia ebekọ na wie ye Nananom si wo benada no ya ya ne dai ye kwasie dai ena ye deadline and as ne dai ena ye the last day ya etwato kwa dey etwato wo sa dwato a ene mu nsem na se won ye wa akomapa do person we pray Mampong kunya no obetimi de wa desre abada nyame ya dom abusuan yina ye ni nkomo fa nkyerem se awia no ha dwen kakra okay minim se ha ya na abusuan ha de ya mama hu se awia no ha dwen wa asa ti nyame ya dom ene dai ene na eda kwasia da ya sabi eda Nananom di ko no ene etwato kwa anti sabi am no se bia wo akoma kwase oboso we play Mampong akunya ni bia em se akachi esan se ebre no anya atwam Nananom sha se fi branda ya branda okuada yawada efiada memenda ena fe nekosi ena yewura no metusi wo nti ogidi ye pa se won ya na wa akoma pa se opese wode wonja to abade sabe wonyina ediaba bibia eyasumje kwa so na update free mobile no edna ya na hia me pa update free mobile na ye beto ebo ase na ye de aso ye nyina ye ho nekosi yakoda nyame ase awie na de aka ne se ye beba ya besom Asante man ene Ghana man ma nyina nti to obo ase ya be ye nyankwa kra ya be breaking sem nyina down e de amamo e wo Mampong ana kwen se ubedru ha se ya Mampong is always calm say mediki aka che no asumdie e wo ha ya obia e ye djuma obia e ye na famudie obia e ko na djuma se de si etie kakra kan mo bo ano aso bedru ha wo se bibia na nakwa mu a enye asempto e bedru ha che kakra na kwacha ye nsuo no
etoya nti wo se abrekura me busu am no ka say se wo hwe screen so ya wo say kakra na nsuo ni bi pete ya bi kwa bobu ya ho sisi a but of course ni na yesom a yesom santima na Ghana mighty na yenye ho se yebekoso ana yasom ama bibia enso egiye se dia etienti yen hyase na no benada ya nanom hyase ade betu dia se wo bie kwan ato se wo apese o pledu betimi dia aba no benada no nanom bi ebae wo kuada na no so eka ho bi ya wada efiada memenda na nekwasie na yen hyase se ni nyina ya na sabi on say amamre ni amane nti enye pete ma de nti ya na obi o say mo fon yen hwe bi da bi o de Mr. Make kasa kaka say on say amamre ni amane ade na ekoso ya enye bibia na sabi o ye de camera bitimi akoto so nti na ye ba on say ye pese amamfo mo say Mampong ye wo yeah this is the scene of Asante Mampong ni a report say e de amayi na ye ho I mean what is happening ankasa e o ground so de be ya bibia enso ebeye nti afa yen hyase nanom ebie kwan mu edeto ho no yen started from Tuesday ya na ye de dikan ye nyame adom yen sa aka ebesi enra dipade doa da bia ode wodwa to a ebeto nanom anim amamre ni amane kwan so yen fa ni na ento ahwefo anim ani hu se nyasa kito akra esan se Mampong dwade nyame na mbeka mu asem yesu kono man nyame na mbeka mu asem etimi se asanteman akoma edo ya opese wote mu nsem afenya asanteman Ghana nyina akra na wani die kira abre bia de ade sa no obusa update about the Mampong stool. It's straight away yen to your boss na yen twen ko mo fan che ya na nsuo no boba kakra enti na ya na amani na akoba ni say da no jo ebenada ya hyase no say na no disi wo say hyase a da bia obetena se no anopa no ndu 10 am na no matena se ya obetumi aba na no matena se from 10 am na kwa kosi 2 pm we are no me no die next anom amomu so enti na started from 10 am most of the time I say all those days ni na no anopa no ndu hyase a ebekwa enyabo awia no me no a eno no untimi emfa bibia emabien enti na don hwira hodo 4 hours and nanom edit na say throughout all these days na eje dwatoa ahodo ya na esefata omo ede eba na no medical culture da yi na ya ten wasem say dwatoa na sana beba no ise odi kosi of my hen so ti free sa benada ye twa mu ya besi na dai ya ya twa nkomo yi enyim say adehia wonyina ade odwatoa ba yen say amamani amane tie no wodi kosi eye o my hen bi so na my hen na di onim ede aba eye nananom anim na afa bibia akoso asomdue ekwan so nti na hyase efiti eye nano kosi ada de aba besi ne oyina de wade sere de na se odwa to no o de kosi man ne bi so a na man na kire ne se ye say ebia da bi say na wosa nyema we ne de ko obehia we o kwa ye say da na o kwa ye we ansa na se bi man ne hwe se aniam sama o ka kire oyina wadi nyina so de ese oboa no na de ka ho no waboa nyina no amani nyina no waboa wie na bibia da na kwan mu ansa na wadi wanim ede waba na wadi sere de abeto na man hima ena fei eye na no matsen kunya ya sabre omo ehwe kire eni tisa ena free ebada ne ba ehya ase an kakra nyame aya adom sabre de metimi a confirm ede ama se sesi abo ene kwasie abo no 9 sabre am no kasa abo no 9 apa ho sima eye edu emiensa sabre se ebia Mr. Make afei ena pese odi odwa ato abadia na se late esanse se na no ma TV se free brother kopem na kwasie eye amapa no ndu ekopem eye awia no mi no se wantimi amfa ma within this stipulated time there na I'm sorry to say say over yeah send you see it over for you and so e wo no mti e be ransom no na updates na your buy am penfo ama yen saka no ye de nyina enso asom ase da bia me kan na busua say ye show na ya na interactive show me nko am ntimi enye e ma ni nye nti abre bia the stress me ne mo an eye nti oba na wo hwe ya na wo do adwentre aba bibi na pese wo de ka ho a enso yi ha adwen busua wo de mo franchise enso ne ha adwen pa nti now yen wramu na fe yen ko na no dwada dia ekakra ya ekoso na fe abehwe na dan so de wo kuada yawa da fiada memenda nekosela they were not privy to some of the actions na no wie enche wadaroma enti yen sha say day one ya na nano brother there yat me clarity ni Asante Mampong report and it say
and now Benada, which was the day one of a year nomination process now. Sabi, at this year between do one at this ready abano. A year Sabda and now no a Jordano. Nominations are Nananom answer a car, not a yemu. That's a Benada Nananom answer car. A year 2 nominations. And so at the free at this year, yeah, a war Asante Mampong, a brutal this year. See, a year a Benadano, I was at you for Wadaroma. A Benadano, only a beautiful Sam. Then we be so I come upon a corner of opera. Over to me, Eddie, what this year, dear Abba. Now the tenant say, I yet none of you know, I can't want to know. And that Benada, yeah, I shall say no. The before coming here to be say nominations are almost a kind of not a year. They received 2 nominations on a year Benadano, and so, oh, yeah, Nipam, you know, we are built to this year. Omo edu omo eja to abai say omo pese omo sere nanka omo edi akunyane bi enso e wo ho no eye Benada edie afi yen to aswe eye dade chie eye okuada nso yen go through the rundown of what happened eye okuada nso eye okuada ya no so na ye de to so mi no e wo nomination process no mu se bi sa de shebe tim do odwa to aba no okuada nso de ye sa e kan ne se eye nanom enum anasa ade shie num ne kan sa ade shie num and a day will get to a buy at the corner him out and cancer. This year, they will get to a call a year now him honum and so on. Day one, yeah, now a year. I was day one, yeah, now a year, Benadano, near new, addition, you know, they will get to a call and at day 2, yeah, not a year, and so the attendance addition. And I do drop to a coye and so on. So only Argentina and Sena, in Chile, your net, Yashafo, Nabia, and so and for CA as we get a fine. So, it is it's a day 2, so the medical catcher, and no, a this year, a noom, day 2, new Cadana, this year noom, and a day a year will drop to a coin, and many more, not any Asante. Day 3, so this year, day 3, and not a Yawada, yes, because Tuesday, day 1. Wednesday, day 2. Day 3 was on Wednesday. Day 3 was on Thursday. Day 3 na a yawada. And also, among some said day 3 no. This year in 5 royals, 5 virtual royals of the Mampong Silver Stool. And I almost today or my district, a coye, yeah, and answer. Because you should you cry and I said, you church to me and I with your coswa. That means a free air day 1, adequacy. A year day 3, which was from Tuesday, no, Eba Edibesi, a year Thursday, no. Now, at this year, a day one jar to our corner. Now, we are doing I think a basic Thursday, no, now this year, we jar to our corner. Now, almost a year, a now, so that was Thursday, Friday, Saturday, and a next Sunday, so am I. At the end of our account, who been, you your boss say, now you go to it, and so, now you church me. More fancies did everywhere. That's a man to be a diagro, almost trouble, it was Oma, Yaku, football is part of us. Ya baby, I be diagro, car, like Gigi, and to use a man to let you a war, and one hole, and almost a shabo, I'm not going to go, the day, any idea, and so one, it means and so Monty. I was that was day 3, which is Thursday, no, and also this year noon, and a day I will get to a coin. Day 1, this year, day 2, this year noon, day 3, this year noon. Kind can see Asante Mampong reports, young Mabaso, or more Antoma Boy and Sakabia, the beginning also as some more. And after day 4, which was on Friday, and so reporter and Sa Akabi, kind can see on my Asante Mampong reports, and say day 4 and also at this year and 9 for Royals. And now almost so I do with Jack to a corner and winning said the Amamre and the Amania and so is yet here to day 4. Then also a 4 Royals into your Shepra from day 1 to day 4. That is from Tuesday to Friday. Now Gratual Banana a 16. Wow, that is something that we are all expecting, or we are all anticipating. It was on the Mampong, the name say Mampong, my bakwa. I'm off when you should be some semper. It's me, GDC and a pine swallow, say Akoban say, and yes, of the Aquan. On the day 5, till day 5 nation one, the day 5 falls on Saturday. Now, I'm and that you chairman. Day 5, no report I say, this should be for the job to our arm. Day 5, this should be
amfa de twa toa amma nti day 1 thereby day 2 thereby day 3 thereby day 4 thereby day 5 ya na ye enra me da no reporter yen sa kan say this year bia ni wa o de ni twa toa ba ye for a day 5 no enso edie afa yen to aswe day 6 net day na net day na ma sure say net day ni da etwa to and na the climax of this process no na so far nti na nanom de ni na berry ya enche kwa anom de round down official round down e be som ye e be dum ye ne so nya bi e de abedum amansa nemum asat enra yeah day 5 no the penultimate day no na dwato awodo ya aba no 16 kan kati na wa Asante for report in Sakabi dwato awodo ya na aba asat enra 16 Mampong man mu ye was abria e bi sanfo na 16 and Abba 16 and Assisia Abba Asat Endra. You're breaking it down bien. Day 1, which was on Tuesday, no, and Tuesday, no, Baha, a day, I'm on the over Tuesday, na 2 nominations on day 1, which is the Tuesday, no. Day 2, yeah, na a year, so na 5 nominations, and Nananom and Sa Aka on a year, day 2, which is Wednesday, no, na 5 nominations. And Nananom and Sa Eka day 2, day 1 call 2, and day 2 no, which is Wednesday no call 5 nominations, and a year and Sa Eka. Samsung day 3, which is Thursday no, and also now 5 nominations and Nananom and Sa Eka. Yeah, nominations to Ascent the Mamponghene Silver Stool, and also day 3, which is the Thursday no, now 5 nominations and Nananom and Sa Eka. And then day 4, Before yeah, na anu fiada no so. The actually say and also 4 nominations and Nananom and Sa Eka and 4 nominations on day 4, which is a fiada ye chairman and so I don't know. And on Friday no, yeah, fiada chairman ya na yaka wasam na nra memenda ya na ye day 5 no. The actually say no dey Nananom and Sa Anka nominations bia and so on and na dey ni nyamai tina me ka me nyamo na dey so na dey no ye nya akwanya and so on. That's all. They might be you on. Kusi, and might be you on. Why? Or they may ba number 2 was here you on. Okay. It's Abusia, and that day, no, which is the last day, no, and that day, Yansa and Yanka, updates behind me and so on. But Asat and Rap Memendano, Asat and Rap Memendano, now a Yasa Petokra, now 16 nominations. And Nananom and Sa Aka Asat and Ramenda, according to Unionum, young quality Asante report for Madaruma and Sa Aka information when you did the 16 Asat and Rana 16 nominations and Nanom and Sa Aka 16 nominations. You're mixing and say at this year, how do at this year, Dusia, at this year, Dusia, and I win day 1, a cat to Abba. Oba besres na nom enyadom nanka wo mo emfa amaniampon akunya no emfem wo mo no mesom se Asante Mamponghene o mesom se Asante man ni fahene o mesom se Asante man awusi ahene na fei wo mo nsan emesom se Asante man de o tegete edwaso ya sabi bibi na Asante ni wo nechi ebecha no this year dusia Asat and no ya busia meso tin you and you want no sibo ne wadaroma Asat enura and na die nya meka ho ye nya na die no and next one na last day enti and na die nya meka ho but the die chire ye na die nya beto of my beto ebo ase ye di nyina so asom ye ne ya hwefo nyina and so on the busia ka chire wuni no so ka chire nya se sesi ade ekwan mu atene ya ekwan no na ahya ase a egusu cosmos first part number we ya ni nyina se sabia no ka se de now nominations official nanom close nominations for a person be pray now but na so say Asante Mamponghene nanom de na ensia and they see 6 days and nanom edisi one from a year another year twem no eba ya de be see ne ti bo gidie pass na ensia de sabi a year den ya o akoma pa no nko a na o pepa no self person o be pekunya nko a dia within that 6 days no obe make it time men kind of potokasem obe pebre na amamre ni amane ekwan so do dwa to aba within that 6 days said the amamre ene amane esi etie enti yegusu de akire ya yensa kan ne de no so a
yɛn nuanom bi nsɛmtwerɛfoɔ no bi corresponded yɛn ne nananom odi nkɔmmɔ a yɛn nsa ka yɛn nkɔ yɛ wase ɛnɛ ha ne yɛbɔ kɔpem sɛ biribiara ɛto betwa nsa ne yɛfiri Asante Mampong ha asan akɔ yɛn akyi yɛde ama ne ɛbɔ no asat when it happens biara ne yɛde aba ne yɛde abɛso no quickly na biribiara nso awie yie sɛdeɛ ɛsi akyi. So it's all about the next occupant of the silver stool of the Ashanti Kingdom, live from the town of the second in command of the Ashanti Kingdom, Asante Mampong. And the also Monty Kakan medical chim, said there be a minimum of Busiam Sermica. It did you maybe a young no say, you carry big a car, near Samba, near Baking in training, and dear Kaka can be out to Asunti. Medical breaky Kaka with their smart free. Yen go to messages and as a comment about the via near Samba BM near the update I can my home. Now I'm in share Bassa, and I'm Mr. Yen share my friends in your share, Nabibia, and so any come here. So after this round down, Asat Enra Saturday, now 16 Royals, and they were more a jump to a banet and Sanyan kind. But in some making a medical like I said, kind Ketsi, we are no Asante Mampong report. And it's at the end message to be through. Now, for Yansan and Twasso, and for Emma Kwabena Prempe. And now all the kind of Mr. Kwabena Prempe, I'm Michelle. Also watching you live from Bristol, UK. Keep up the good work, bro. Matia, Mr. Kwabena Prempe. Yeah, that's it. And so, you change view now. You say you're not to Skaka. Mr. Kwabena Prempe, my venture Abba. Afe, one view, my venture Abba. One view. Georgina Bonsuma, Georgina, and so Nadine Abba. Yeah, good evening. Good evening. Watching you live from UK. Good job and God bless you. Amen, Mama. Nyame inshallah. And so on. That's how we be a life for Nante Power kind of na yina so yes some Asante man and Ghana my imagine na bonsu be that sepa Nyame inshallah. Afei Nana Joe Nana Bibi Aboko dey say Pia Usu you are doing a good job. Me that say Nana Joe me that say. Afei when Benjamin also say I pray Sir Professor Akusa gets elected. Okay, Matia, and then you know Nananom some Tiamon Pai, then share yeah, a Becosna Bibia, and yet Asunji Equine. So, and also a Bako, Sanso and Afei, Nanajo Macan and Job share the Abano. Afei, I didn't show for American a Benjamin Macan also, okay, and I Cusidanio. I say, I was here to Cusidanio, Minion, and there, I was here, Mamma can be chairman. Or take my brother. I have war. Or the emotional comment of Daniel or the Albay. Now, one can't tell me, dear Pan, I mean, you could Daniel. I asked some more. Because you're more new, never be out to a child. Ah, save me. Okay, it's your Daniel is breaking news to all the beautiful single ladies on this platform. The host is single. Hey, what do you okay. And because I'm class is too long. Why? I went there. Sana Akakobanti, Idi Chiga Kaka. And Daniel say, host, aren't you tired of washing your own clothes and cooking your own food? Fine woman, right? Mate. And I Benjamin also, I say, I pray Professor Akosa gets selected. Oh, okay, sir, I know the Mr. Anson, I know 170. That is it. No. Now, what is the way forward? Officially, selection process Asante Mampong and my moon and what is the way from so we say okay, Nananom are closing nominations, Nananom every nominations, Sabre will be anti for the draft one man, and I'm magic draft to every a table beam now can't even be the ancient anymore. You have a 2 year bossy, near breaking in a crank, yet in our home common in a more interactive form. A bedim common, Snake say be a very program, you come on in a babity, never be and so I could a year, but I'm not a person in who news Abba, news Abba and says I'll be able to say here exclusively on by Grace TV. With support from Union Marawas and Timampo reports, and it's Nananom officially closely nominations to Nananom closely nominations for one more this year. Person Oba na Obe Pre Asante Mampong nominations has been closed, and so Honoma and Asante 20 Zabri. I'm not say now Akumapa now Obe Pass up Obe Pre Asante Mampong and be a Brian Ranom a beer to on and an anchor few brother and I pim and never and I was what to me about. But Sabri was answer there be another deadline here 2 p.m. But don't share time Sabri 4:30 p.m. and on my bought up him. It's 4:35 4:34. Yeah, funny sir. It is Sabri 2 p.m. next term and
saa bra Nananom de to wono atwam ya Asante na de untumi emma self ba be pray Asante mam what we got to eba abe pray Mamponghene Silver Stool Palace. No, it is done. Sabri the aka na Nananom asem and beto as na the aka bia and so atwa so enti Sabri ya no aye done no e de be biem na aka and na ye beto ye boase na ye di mu enkomo na bibia and so every enti day one, that's Tuesday na nipa mienu the traffic no obeka yan amembo so na for yen sign to as Mr. Mo fancheme I am pese obi be left behind obi be ba na bia onimu nkomo aye di Mampong Sabri na na question nominations no enti na na see one day one benada no this year mienu na dey one dwa to abai ukwiada ya na day 2 no this year enum wow great one this year we na great one this year enum e dey one dwa to abai day 3 no yawada day 3 no so this year enum e dey one dwa to abai and after day 4 which was that is Friday no this year at 9 I do got to a and after day 5 na the 10 set na memenda that's enroy day 5 na the according to reports can continue na Asante Mampong reports this should be Anthony got to until day 5 that's enroy this should be an ordinary got to and then so we abedru ha on the question and on say kokoma be enti no yenya figures not yet for another year no enti ye can make na me can asa enra so I say year to aba na year to aba na bia results ni bia aba ye twen bia ka ba beka ho na obi pia bia ka ho ye dia mama sansa na ba for pepe enti sanity asa enra ye Saturday ye twen mu ya enra yi that was day 5 which was the penultimate day the last but one day no na petitions and I say this year do dwa to aba nko a edu ensia asa enra memende this year do dwa to aba edu ensia nya na figures ti yentimi confirm the total number na enfama and ye train but not less than 16 asa enra here they are 16 and more so abusiam say ate the Madaroma and so ehonomo ye dey no so munchiremu abesom now at this time city how is the process like amanfo busa sabria this year dey omudwa ato abai e dey biem na ye ba behwe ni mu na bibia enso akos eye no na no dey kiachiche mu nyina achiche ya ye nyina se nya akwanya enso e dey babesom but da bia ye hia I am ma round down kakra ma ye ti aseyi de ko ba ye Mampong nsensem ne se I say bra da se ber toy no Mr. Meka na no eba ko fie e de betu yewura enim no yewura ye se bibie mu anom ye ne tentem no mesi da wisi ahene na ntempa wonya na wisi ahene on say ye nyina enim se Mampong eba Asante mu dia dwumadi edi wa Asante mu na eso ko pa enti no enya akunya se yewura no makam ya tibi no Mr. Meka on we de Mr. Meka sakatra se yewura no makam ya tibi no se akunya hia wa Asante mu ye pa de kwa se akunya bia mu hia wa Asante mu de Mampong se ye nyina enim se second in command to yakunya kese the golden stone sikadwa no se be Mr. Meka enti no na nintam aso se yewura no bebo na bibia awieye eno ena saa bre no a yewura no yes na no emo ampede hye brantie ya osefata na omra emetena Mamponghene adwute dwa so no ehwa na sebi kotoko fie yewura no Asante ma na hye aye na dwato bi ba ya na se semi beto yewura nim se Mr. Meka na continue ya owo Asante Mampong and after na jasne ya owo Asante Mampong semi beto yewura nim se ko bi chere se omo enye omo ade system no ensem wo ho menka ne sa omo su se sabi omo ade system no ensem wo ho enti omo se yewura se nka yewura enka na continue na jasne of Asante Mampong omo ade system ni wi ansa na ebia yewura makwan ma sabi na matwa say ye pe ohene ya wa beto aso na obetena jute dwaso no omato aboa me apede hyebrante ya osefata esan say na won wode beto yewura no susu say den ya na jase hene na afi na kontine oboka ho bi etibia kese pa wa ahensie mu wa man biara mu na enam say omususu say wo mode hyesem no ensem akra wo hu nti no ekobasa na omuboa na omuka ho bi ma yekonya man na Mampong na ene in effect so dey make am protocol sem no and I said ekoko wie ba ko na ko wie say na de hyebrante ko abaye Mampong sabi man he no
ɛnam sɛ nananom bi ɛboa ma yɛnya no adehyehyɛm ɔmo nsɛm kakra nsɛm kakra wɔ ho nti bɛma n'anya nsunsuansoɔ ɛwɔ Mamponghene yɛ ɔba no so nti ɔmo bɛsrɛ yɛwura sɛ yɛwura mmoa nanka ɔnhwɛ nka saa asɛm no wie na da romoblu ansa na ɔmo yɛwura no ama kwan na nananom atoa so apɛde hyɛbrante ɔsɛ fata na ɔbɛtena akonnwa so sɛ Asante Mampong Mamponghene na ɛno ɛna yɛwura no yɛ sɛ okay sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɛneɛ saa bere yi sɛ bɛyɛ a nana kontiri ne nana gyase a Mampong ɔmo nka process no na kyerɛ wia ka sɛ o nanom koraa ɔbɛte hyɛm na nsɛm kakra wɔ ho ɛma brɛ mpo ana daase bɛte ase ɔmo kyerɛ sɛ na nsɛm no wɔ daase yɛwura daase brɛ anim ɛna fofia nto ata no dwagya ba mo nti daase brɛ kɔ akura na obi bɛka sɛsi anasɛ si nti ne saa deɛ a nana gyase yɛ ɔwɔ Asante Mampong nana kontiri yɛ ɔwɔ Asante Mampong mehyɛ na Mampong gyase hene ɛna na Mampong kontiri oboni bɛka sɛ wɔn step aside na sɛ wɔn ɛntena nkyɛn saa bere yi na nanom ahodoɔ yɛ aka na adwira hene na nanom atenkunya ahodoɔ yɛ aka wɔn continue na sɛ wɔn ntoa ɛyɛ sɛbihyɛn no so ɛmpɛ de hyɛbrante yɛ ɔsɛ fata na wɔtena kunya so sɛ Asante Mamponghene na biribiara nso akɔ so asomdwie kwan so ɛwɔ ɛhɔnom saa na ɛkɔkɔ baayɛ yɛ ano nti fi saa berɛ no nana kontiri na wɔn Mampong na afei na gyase ne wɔn Mampong ɛyɛ wuranom ɛma a wɔn ɛtena nkyɛn adwumadie no ɛyɛ sɛ ɛbɛhyɛ aseɛ adwumadie no yɛ sɛ ɛbɛhyɛ aseɛ a ɛna abusua ɛsɛbi yɛn nyinaa nim deɛ firi soro ɛbɛte bayerɛ ahoma mu sɛbi ɛwɔ Asante man mu nti na wɔsɛ sɛbi saa berɛ koraa yɛ a yɛwura no butu gyase na ahema akɔ akura no Asante man council yɛwura no butu nkunya yɛ fi saa berɛ no bɛsi saa ne dɛm no kasa Asante man council koraa ɛnhyia nti sɛ Asante man council na ɛnhyia na sɛ ɛnna ɛnyɛ nsunsuansoɔ ɛwɔ Asante man mu nyinaa nti koraa na ɛyie ɔn sɛ kɔpem sɛ yɛwura no yɛ n'ahema dɔte yie ne ɛnyɛ yie mpo wɔ Asante man mu ɛno nti na sɛbi amammerɛ ne amanneɛ kwan so ne kwan so ano sɛ nanom a ɛwɔ Mampong ɛnso bɛtwentwɛn the process no so the process that would lead to the selection of a new paramount chief for Asante Mampong. Tiri anom ɛkyerɛ sɛ wɔn de twentwɛn hɔ akɔpem sɛ nyame bɛyɛ adom na biribiara to ɛbɛtwa nyame bɛyɛ adom na biribiara ɛbɛyɛ asomdwie no a ɛna nkakra nyankopɔn adaroma sɛbi ɛyɛ n'ahema dɔte yɛwie na nanom ebie kwan mu sɛ saa bere deɛ ɛkwan mu atene nti nanom bɛn ada yɛ twɛn no ɛbaa de bɛsi ɛyɛ nnɛ da yi yɛ a ɛyɛ ɛnɛ kwasie yi adehyɛ bi yɛ sɛ fa apere wɔn sɛ fata sɛ ɔpɛ sɛ wɔn di Mampong kunya no wɔn bɛtumi ɛde wɔn adwa atoa aba nti saa na teɛ yɛ abena na yɛ ba ha de round down no bɛ maa yi na yɛ ho ɛna ne nso yɛ wɔase yi yɛ a deɛ akɔ so anaasɛ nnɛ da yi kakra yɛ a nanom ewie no yɛde ne nyinaa mu ama ne ɛbɔ ɛsom no sɛdeɛ esi ɛteɛ nso wɔ hɔ no nti asa ɛnora bɛdi kira kame nsɛn so biem sɛ nanom 16 anaasɛ adehyɛ 16 ɛna de wɔn adwa atoa aba akan kɛtesi Asante Mampong report ɔmo nkɛtete wɔn ɛsan sɛ ɔmo na wɔkɔ yi mu a ɛsɛbi information bi wɔ hɔ a ɛsɛbi wɔn ɛbɛtumi aboa ne nsa aka bi sɛdeɛ esi ɛteɛ yɛde efi baabi na ɛba ɛbɛsom sɛdeɛ esi ɛteɛ nti 16 Royals Asat ɛnora which was the day 5 the penultimate day no 16 Royals na yɛde wɔn adwa atoa aba I mean 16 Royals na sɛ adehyɛ dunsia ɛyìn sɛ Mampong fo yɛ bretufoɔ nti bretu adehyɛ dunsia ɛna de wɔn gye wɔn die sɛ wɔn etimi di akonnwa no ama no yɛ yie adehyɛ dunsia ɛna de ɛyɛ wadesrɛdeɛ aba a wɔde aba abɛto yɛwura nim ɛnso ɛwɔ ɛhɔ no nti now sɛsi a adehyɛ dunsia asa ɛnura wɔn de wɔn di ato aba yɛ ne deɛ kora deɛ yɛnya figures ne yɛnya yɛbɛsom no ɛnso wɔ hɔ nom ti saa bere a nanom aklosi official nanom aklosi nominations yi ɛdeɛ na aka but sisi a nanom aklosi nominations yɛ wɔntumi ɛmɛ biem anaasɛ sisi a wɔka sɛ sɛ bi a betia kɔmɛna wusu nam sɛ a me kura sɛ akonnwa mitumi di mu ani yɛ yi a ɛne me nkɔ na me sɛ bi me mfa me dwa atan kosi man ni bi so ada bi me ntumi mfa ma esan sɛ brand na nanom de ma ayɛ no na ewie ɛna awia 2 pm ɛyɛ 2 pm GMT Greenwich Meridian time is the answer 4:39 GMT na say you are 2 hours 39 minutes late enti atwam ya ontimi ma na pray enso ɛhɔnom sɛdia esi ɛteɛ enti sabre ya nanom agye dwato na de yɛ na ma close ɛyɛ dwato yi na dwato nyina nanom agye awie na ya close ɛyɛ process na ontimi fa dwato ma biem no nanom awie nyina deɛ bɛ biem na aka what is next yɛbɛto yɛ bo ase na yɛbɛdi nkɔ what is next sɛ bebree na ebisa nti deɛ na aka kwam na ɛdeɛ na ɛbɛto aso biem
that means you Mamponghene there be nya Mamponghene eh kakra you be no so nkomo na bibia awie but you aka that say eh jumadi aye di na ye di ho nkomo timi sere ni di ni amba se kwan so oba na de wadin traba ni akinkan e de ama yen ko second batch of messages ni so na fe de aka bia so yen to so and so until we are moving to the second batch of messages how do ya aba no ye clear no so free wa ni asan aba beto so ye ba be do ye say me ba be busa be do na wakai me why e be kai but na your classroom we dey na you see ade kakra so din ko na ye di won ko ti abusia mo kire ma be na yen so ye kakra ya yate na ye dey so mo na mo kire ma be pa enso e wo ho no nti ye ba ye beto so free say the way forward and now Nananom are close see nominations na dey na akabiem ye ba be di no so won ko but me go back to the messages na yen clear no so Enfa Infiho. Rebecca Benasco say happy to see you again and now coming with you. May that see our me and I feel Abigail Simon class. So why can't the girls select whom they want? Okay. I say I know the okay. Nananom na dey ya omo ebeboa na omo so na hima na na matem kunya daye amo yi de grant here ya o se fatality me gidi pass na no na ebeso daye ama yenya de grant here ya o se fata Rebecca Benasco bibi aboko de oya de pa bibi amusa me ba obehwe me nyame show afi Abigail Simon class. So why can't the Makano and I feel Robert Beff he said good morning, I'm watching live from Mexico City. Wow, Mr. Robert Beff made that so far. So share I fear Mexico City and so on. I feel a free Jennifer as more piao a jar with Subema. Made that say Miami Mamma a free Jennifer Yami in shop. Him say baby I will be able to for be away. Yamin count home. Now crowd I want to carry a turbine. No, I say I feel a baby okay, Ajima Fredia, Miami or Fire, or what Canada Bridge memo. Now say, I'm watching you from Newark, New Jersey. Okay, USA. You're doing good job for Asante. Over, but that's I'm sure. Now, any that, Ma Margaret, Yeboah, a birthday, a very belated happy birthday to Auntie Margaret Yeboah of Paramount Health Services, Toronto, Canada. Yamin Coswell now only Cassia, now only if you have Dumum Quadum, no Madin anymore, now instantly, and when a rod years of piece of unity. Amen. I was here, it's Afi, Makenka messages, maybe I am now back to the way forward. Sabria, Nananom, Aje, a year, Jatua, outdoor, a vino, a dear Ben, Aka, Yemra, the way forward. Now, Fay, Yendi no so home come away. Now, I shall pull in a NTBC, let me be a year as we be a quine so. Oh, sir, a penny for coming my tea, I say, the Intia, I am pimpy, a Jew, you may bisa, I believe what ya, or no, and I'll play a vital rule. I say, some nominal body, then so, Nahima, and I am not Jumediano, and pimpy is in Nassau, and say, I was here, a kind, and Asante many a man. On say asem kura kire nipa so e wo yemfie mu a yes yenkonye nkopisa abrewatia asem kura mu ye den na yenhu kamafo asem kura mu ye den na yenhu dia sabi obetimi e de nimdie aba ama ye dia ya ade amana bu afie na wo se mpempi wo mse o ene yenkwa abrewatia ho ye fa nkoto abrewatia ni emma eba no se ayinsie mu ni ade so a e wa asante ne aka mu no ye wura no mogidie bi se sabi abrewatia ene nim na this year nyina sanse won de fie na brewa ya oba kan me Asante mu so a yesa kwa die na de won nim ne manyina sanse se obi ohima ohene no eye ne ba enti empo misreme kan ebia na ohene no afie wani mu pa ohene wo fie be se di wotwe ana di osun ana di okuno na ebia ohema no e wo be se adi asakra amamre mu no ohema ne ba ene ohene no menim se ne amamre ne amane enti wogidi se ohema bia ene nim na dehye pa yi sanse won abrewati a wo fie ya efie no mu no wo fie na onim na dehye nyina dunya ne dehye woni mu enti na ya na amamre ne amane kwan so wo de kwa abrewati a ho a enam se wono eye fie ba panyin no onim na dehye enti wo de be hu se ampa we kama dehye no ho asumasi na obenten won kama dehye no asumasi we de kama dehye no ho obenten on kan ho bi enti minim no gine tumu a eyeyi so won se dia esietie na abrewati a no anso ene betumi ahwe mu a hu se madehye nyina asumasi na obenten wono enna sabi bedi machija no na bedi mine shane nsa obetumi asom yie asoma ma bibia wieye wono enna me hu se ne hu ni asem a obetumi aboa ama bibia awieye wona me ni se ne hu ni asem obetumi aboa ama mine no atumpon enso won de no ntina empenfo aka me ati bia
na mpempem no bia ɔyɛ ɔse abrewa tia na sɛ abrewa ɛna bibia bɛsi na so nti now let's get back to the anameka no na fe yɛntoa so sɛ si ananoma close nomination officially what is next, what is the way forward sɛ bebree na bisa ɛno ɛna duru so a yɛn nyinaa yɛbɛdi ho nkɔmmɔ na bibia ɛnso awie yie sɛ deɛ ɛsi ɛteɛ ɛwɔ ɛho nti now mɛdi kan aka deɛ ɛkɔba yɛ wɔ kotoko fie yɛ asisi a yɛhwɛ the way forward of whatever is happening. Nti Zabria na normal close nomination yi. Ɛno deɛ duro ne sɛ Abrewatia ɛne Atenkunya wɔn nyinaa ɛna sabio dwatoa yɛ ɛbaa yɛn ɛbɛsi wɔn na so. Abrewa bɛto ne bo ase. Mesrɛ me kasa akra. Mekasa Abrewa a mekyerɛ na ahema, ɔman hema, na Mampong hema na kwada Romanyan kwada. Nti Zabria Abrewa bɛto ne bo ase. Na wɔto ne bo ase a na afei wɔahwehwɛ adehyɛ yɛ ɛbaa yɛ no mu so ne bo ase ahwɛ wɔn nyinaa mu adehyɛ bɛyɛ sɛ sɛ bi adehyɛ bɛyɛ sɛ aduasampo na bɛba a adehyɛ bɛyɛ sɛ aduana na bɛba a adehyɛ bɛyɛ sɛ aduonu adehyɛ bɛyɛ sɛ deɛ ɛwɔ bi a na bɛba a Abrewa bɛto ne bo ase a na wɔahwɛ adehyɛ no mu deɛ bi a adehyɛ yɛ amɛnsa asɛm ka ho adehyɛ kwaku frimpɔn adehyɛ kwabena wusu wei sɛ na ɔteɛ na ɔde nyinaa ato nsɛnni ani na wɔahwɛ mu a na wɔn sɛ adehyɛ bɛyɛ sɛ wɔ ha asɛm ka wɔn mesrɛ me ka adehyɛ bɛyɛ sɛ wɔ ha wɔn nyinaa de ɛyɛ wodwa ato abaeɛ no mehwɛ mu a wɔn nyinaa yɛ m'adehyɛ wɔn nyinaa yɛ me nananom me mma di amammerɛ mu wɔn nyinaa yɛ me mma ne me nananom deɛ nanso sɛbi mehwɛ mu a asomasi a ɔte ha yi anaasɛ asomasi wei anaasɛ ɔbɛnti wei ɔno na mehwɛ no a sɛbi nananom asom adaeɛ nananom abɛkasa kyerɛ nananom abɛsi biribi agu m'aso mu sɛ memfa akonnwa no ma no na ɔmma m'anim ho ase ɔmma man n'anim ho ase ɔmma Asanteman ne Ghana ma nyinaa anim ho ase ti ɛno deɛ Abrewatia ɛna daworo maburu ɔbɛto ne bo ase a na wahwehwɛ mu ayi de hyɛ branteɛ a ogyidi yie sɛ obɛtumi aboa na ama man no ɛto mpɔtimi sɛ ɛna nananom akrosi ɛyɛ nominations yi deɛ aka ɛne sɛ nananom bɛto wɔn bo ase sɛ bi na ama ahema na nya nkwadaa afiri ebi a ɛberɛ a wɔyɛ anim kɔ yi a na wadaworo maburu ebodi na aka asɛm mesrɛ me ka wadaworo ma na bɛto ne bo ase na wahwɛ adehyɛ dodoɔ no ɛde wɔn dwa ato aba yi nyinaa mu na wɔgye mu baako yɛ sɛ adehyɛ wei deɛ mehwɛ a wɔno ɛna ɛbɛtumi aboa wɔn na ɛbɛtena dwetɛ dwa so a ɔbɛboa na wasom Asanteman yie wɔn na ɛbɛtena dwetɛ dwa so ɔbɛtumi aboa na sɛbi wabɛsom sikadwa ama ebi aka Ghana ɛne wiase nyinaa sɛdeɛ sitie yɛ daakye bi ɔma m'anim mu ase ɔma Mampong anim mu ase daakye bi ɔma Atenkunya ɛne n'ahema enu wɔn ho sɛ wɔde akunya no ɛmaa no nti sɛ kɔba saa n'ahema hwɛ mu a na wɔyi ɛyɛ de hyɛ branteɛ yɛ a ɔɔka yi a n'asɛ de hyɛ branteɛ a osusu sɛ wɔno ɛna ebɛtumi aboa ama bibia awie yi a na ɔde n'akɔma nkonnwasofoɔ no na ɔde n'akɔ akɔma nkonnwasofoɔ mekyerɛ ɛyɛ nananom Atenkunya kingmakers no ɛne deɛ ne ɔdaseɛ kwan so na ɔde n'akɔ akɔma nkonnwasofoɔ no ɔde kɔma nkonnwasofoɔ no nkonnwasofoɔ nso bɛto wɔn bo ase ahwɛ de hyɛ branteɛ nsɛm nyinaa na adwira hen na ekyirɛ mu kyerɛ yɛ ɛnya akonnwa yɛde bi som wadaworo ma nti ɛnyɛ me nim deɛ sɛ bi nananom na aka ɛne ɛnya bi ka yɛde som hwɛfoɔ wadaworo ma mesrɛ me ka nti sɛ bi nkonnwasofoɔ de bɛto wɔn bo ase ahwɛ de hyɛ branteɛ a n'ahema de n'aba no Brantia na ahema na ba no ahwɛ no a hu sɛ brantia a ahema de na ba yi sɛbi o mesrɛ me ka afubuo bi wɔ ne ho ana bibi tɔkyema wɔ ne ho ana bibi ɛwɔ ne ho a sɛbi ebi a ɛntwa yie yɛ no nti ɛnsɛ sɛ yɛde Mampong dwetadwa no ɛma no ana nkonnwasofoɔ no ɛna ɛbɛto wɔn bo ase na wahwɛ mu nyinaa mu eti sɛ kɔba sɛ ɔbusua mesrɛ me ka ho ɔba sɛ nkonnwasofoɔ no bi ɛhwɛ ho sɛ daabi ɛhyɛ branteɛ yi ɛwɔ mu sɛ yɛyi ne deɛ nanso mehwɛ a ebi a mewɔ asɛm ka fa ne ho mehu sɛ biribi tɔkyema wɔ ne ho a na ɔde awabɛto mpanyimfoɔ anim na ɛno no sɛ nana adwan ne kyerɛ mu no sɛbi ɛnyɛ sɛ ebi a ebi a meka sɛ ekura nipa ɛho mpɛ n'asɛm ne din na ɛnyɛ ɔdɛ ebi kura nipa dua ɛna ɛho mpɛ n'asɛm ne ho na sɛbi ɔmesrɛ meka ne ho na ebi a ɛnyɛ ɔfɛ ne nti na wasɔre abɛka sɛ dabi hyɛ branteɛ a Abrewa yi ni bibi nti mpene so anase odi akunya yie dabi na adwan kyerɛ sɛ woyɛ nkonnwasofoɔ na nananom nkonnwasofoɔ no bi na woka sɛ de hyɛ branteɛ yɛ a ebi Abrewa de n'aba na Abrewa yi ni bibi nti wowɔ asɛm ka fa ne ho a ɛnyɛ sɛ woka nsaa na nananom agye atom de ayɛ adwuma a ɛwɔ sɛ wobɛkyerɛ mu nye sɛ wokyerɛ mu akɔ a wode adanseɛ
you come with evidence. You come with evidence to substantiate your claim of say be adentia wo say the shebrantia abrewa yi no ebia odi akunya emwa enti unka ne saa atra kwa na ontena se oka odi nyinaso ene enchiremu nyina ebeba nyinaso ni enchiremu a ekyere se ebia the shebrantia yi odi akunya no bia eyeye the shebrantia yi bibinti nanom eman kwan na obetena amani ampogitedwa so a ebe ha adwen no abchiri na mu kama na bibia enso akoso yi asomdwe kwan so you don't just say it na wako out of ebia you go we kwan nipa won penasem nipa bia tan kakra ho enti na waka saa bia to ne so na okoda bi oka e wo se wuchirem na wo dia dance e kan na se utimi chirem ye e dia dance e kan na ye ne kwan so dia misa amama ni amane e kwan so na no betu na mo dia fa ho na bia dia so mo ye bia so mo ye na bom obeka de fa nipa no ho e bia nipa pe na won penasem ti na obeka saa asem no na oni dance e bia dia na no gitu mu a enyeyi na no bo ato ogu na fe dia ka bia so ato so e ho no enti se ko ba se nyame ya adom na de se brantie ya na no yi no se nyame ya adom de se brantie ya na no yi no atankunya nyina na se kunya so fo obia enya afubu obia wo ne ho obia enya mfumsuo bia e wo ne ho se bi obia meka bibia mfa na ho se o e bia soma sia na obenten kura na no bayi ni behwa e bia bibi senti bibi wei ani wei nti e bia odi akunya no a e bia emmoa e bia bibi wei na bibi wei nti wei de be ya nka yeru no madaro mamu yesesa no na ye pefra na na se e kwan mu da ho dia brewa kan no ichere dia brewa ti akan no eno a na demu a se bi saa e na be koso se dia amamre ni amane ti a abeya ne kwan so pepepe enso ewo eho no nti no achi se ko basa ene na se e kwan mu atene ya bibia enso etwa so asomdwe e kwan so ewo eho no se dia esi etie ntiabusua se sia eno ne dia e betwa so ne mani mu ya nsa abroa me ka abroa na Mampong ma beto ne boase amamre ni amane e kwan so na ho ya disi ni nyina mu na wo disi a ose efata enso ewo honom oyi si ose fata ewo ho a na afei ewo akoma na adwira hene e na adonten hene na adwira hene so abeto ne boase amamre ni amane e kwan so na chiamefo enso e de akoma ne ba chicha tena nkunya no na se nkunya sofo no ho na me hye se nkunya sofo no ewo bibika e de fa ho a e de fa de shebrantie no ho a nkunya sofo no so betimi e de atodwa se bia asomasi a na obenten wei na asomasi a na obenten wei bibi nti bibi se ni nti abusua odi akunya no wanti esrese bia nanom e de bibi fa wana se a na se what I say nemom se obeka na oni na so bia eno sabi obodi beka say doesn't hold water nanom ebobo ato agu na o mato so said dia esi etie enso ewo ehodem na afi nanom na adwa ne de be kira na matankunya nyina na matankunya nyina agine tumu a afi na ne atadwe ya tedde ne tadwe Mampong na atedde ye be koso biem ne se sabi Mampong ada ne man ya man ya oda no o de sum sikadwa sabi o esanse Asante mamu de emu aman emu enkuro sese emu abrempon emu adikuro emu atankunya nyina ni mu ade nyina owo santimenti sabi owo ho ma santimeni ya san area ni sere kantina otibe bie enti se ko ba ne sawia na takunya nyina yi de shebrantie o se fata ye ba ne se nanom de ne be ko na wam sabi wo na kwa kire yewura amama ni amane e kwai so ansa na brepam sabi waba na yewura no sabi o de ko kire yewura wi a amama ni amane e kwai so waba ni kurom Mampong man mu na sabi o de kire yewura ni yewura makwan a menka ni yezanse ni na akoko wie santene enti o de ko kire yewura santene kotoko ni yewura makwan a sabi waba ne man mu Mampong man mu na amani Mampong Silver Stew Palace ha ya yigina ya ai mo kan kire busu ya na wo ye kire awia ntina bi a mo fan che yehu ni ye ti o hwe view na that is amani Mampong Silver Stew Palace and so na awia ntina yehu ni ye enso e wo ho no okay enti yento aso e ti nanom yewura makwan ya afei na waba na amani amane yakwa so wo swai wo be swai e de a kire eye Asante Mampong man no na nya Asante Mampong man no kwa wo be swai de a kire watena nkunya so swai a kire
that in the presence of the entire Mampong traditional area, it's who be a chairman Mampong minor. It's answer who's fire, who's the chat and Quenina. The bro who's the chair at some Quenina, who be at the grounds over national champion. That's Friday at show. Na Mampong mining now. Yeah, almost actually, of course, now bear witness. Now, no one inform me at yes, yes, seduce Sarge, my dear son, as a baby, sir. I won't mind na. Sabi a 2 year what mind na and so do yeah what mind na sabreno when you na eba tightly when you now ba at the one you when you do soon eba tightly it's answer sabio oh ba now oba say over some man over that mine no na himself be here or any one mine mu a and as a mine here and so ni abosom ni tumi nyina wo nyina ewura no nti won mo anim dada ye odi adidie ne eboson kom ene ma se ohempon ya oda o mine no sa da no ya se bi something ma kwan ya he for free oba be strade a chairman po mine no empo ensuo ene atumi ahodo ye wo Mampong ma mu nyina e be ba himfie se mu nipa mu enkwada mpanyini mre wan kokora wo bia na no se che kwa man de yi na ehu bi madaro mebu ebeba na wa betachi na ohene esai e de a chairman Mampong man no na osai chairman Mampong man ni wi a enso hwa on se Asante mu no ohene ni bedi mu awia wo so ya che okura wie no na fei menhia kotoko fie akosai e de a chair de man ni na Asante man nyina ye ne dia me carry bro from the king of the Ashanti kingdom aye crop the Asante kotoko ni ti no chi usa de chair o man wi a akọ menhia kotoko fie na akosai e de a chair kuntum kantan bo do obiribie the Asante man nyina e wo no what the mine no ahye wonsa se the Asante man brani amane enso etie na so ya na mpempi no ansa na ohene esu ache ne man e wo ne man mu wie na tankunya sai che na menhia kotoko fie nso mesere me kan on se aya na atenankunya no ye ka ohene no mo sai di ohene nim e wo ye wura nim ansa na sabi o man he no aso bempo na oba na so esai e de ache ye wura enti koba ni say ya anama tenkunya ye wo Mampong man mu ebedi na Mampong fo beba no ani o menhia kotoko fie o mo di kan swai wo ye wura nim ansa na Mamponghene mu enso sabi beba no eswai e de ache ye wura krobia Asante kotoko hene de do bibie na bibia enso abieye asumdwe kwan so ewo hono mu a enye kuma kwan nti abusua interesting times ahead ya ye behu amamre ni amane Asante amamre ni amane dia bibia ye famu aba de free mu ye behu sene Asante ason ko sene Asante si danson e fa na kan ene Ghana amamre ni amane mu a em se sebe ne ye mpa ne se ewu le bema ye hu ne so akoba no sa nti e de aye besua bibi e de free amamre ene amane ye bekoso a enye kuma kwa na mom kai se du ba bi a bi obi na obi busa na sana tie dia se du ba bi so akwapna aya na na yi ni pawie ene ade na bibia wi abo se aya na ye se ye wura dia ma committee ye hwe nsem mu ene on ye se on se abusia ansa na bia committee ene ade bebem no ene ye se bia on se something na ye wura odo na Asante man nyina ye on ye sabi of the kroye enkabomu ene asumdwe na echi na Asante man enti koba se bia tie ni yepa o mesere me kasa wada roma koba se bia ahinsie na mu no bia na obi asori se da bi me kura me hunu se bibi ayese wa ha ene sa bia me de koye wuranim sabi so bi ko kan tamu a mesere me kan kokwa eno ena ya na kodu ye wuranim ema yewura na Asante man na hwe nsem no ema bibia wieye ema yewura no mbu ama so dwe ba e dey be kai offensive for instance offensive de nipa no ade hye na e dey betu yewura nim say papa Dr. Kyekyeku support sabi eze na say nsensem bibia be se me kom etwa mu ntim be se me kom madaroma ema yewura de ma committee no me ade a ekowie se bibia ya asumdwe anti nkronko ni bi wa aya na brekum kra de na nsan ya men campaign tete na ya so boa eno so won say yewura ntam kakra be ma ebepie yewura ni said the ICT na mo nyame ya dom na sabi ntam bia mam na wo na akọ benkom bia ya na wo yi shebrante na ntampa na bibia enso ewie se kire kwa man kra de na anu ya ohene abai bere ma foforo aba obete akunya se kire kwa man hene no won se no so ekọ yewura ni ma na im se ntoma se kakra ewo ma ohene boy ama na sudie na koma panti bibia ya asumdwe
ya na enya asem kuma nkra de ma asante ahini da so say sabi obekọ ye di Ghana hin se kakra no most of the traditional areas amaya hodo ya enka asante enya asante ano omo ahin se bebre na akwa timi kwa kodu Supreme Court etimi kwa bi kwa call outside the shores of the country on say and am say aya na omo highest authority in my hand the my hand dwan na ya play na asem ba ho a aya na omo ni kamafo bia suppose afi na Supreme Court any high court ni ade but the man asante de na dance no say asante de no say mpo man ni dwa bi na nsense ba ho a ye no de nyame aya no de shrine say was something ni esa wo sikadwa ya man ni nsem bia say bia man na hinsie bia kwa na ha adwen a say bia de ye mfa nye Supreme Court asem na say high court asem de dan something no aka e de aboy no tina mpanyifo ka ma ti bi ranom ka say oba na ahenie mu a menhia ye Supreme Court esa say okwa amaya hodo bi a non Ashanti states and I say non Ashanti provinces na omo de no dodo no a omo kunya won sensem no sensem ba ho a and I'm say mine no omo ni kamafo bi omo ni obi obeka de am omo nti na ene ye mfa court na akodi Supreme Court na afia kwa bi ho but luckily for us ye Asante me no say empo mine na dwa no sensem akra bi ba ho and I say bi am tomase bi ba ho a and I'm say amanye ni free wa ye wo ye himpon the king of Ashanti kingdom Yera Asante nti ni ya kotoa no and nsuan kan yamdi say Yera eka ye wo something sa wo sikadwa ye nyame e de Yera Asante ma ye dance so afia ho from no ti de eye ka bia ne ka kwa ye no e kodu Yera ni mu a na wa ka mas bia ba e don't na obo Asante mu a say ye hye ne nso a ye hye da ni ahensem ho manso kese ye hye da ni ahensem ho manso but okọ afufu amanya ho do abusuan ogwa for instance me for ogwa nye enfato no e sabe ba kusi ata ogwa ma hene obedi akunya otweman so konfisi abese dio no wontina akunya so esa say bi ogwa ma hene beta akunya so na yes bi so nya say Asante ko do court ni ade otweman so bese efisi dio no but Asante ade no na something ni wo ho na do na Asante man na do ni man Ghana nti eye emu ye den a na sabi o man no ye da kotu Yera so be siesie amaso dwaba ena sabi Yera siesie Supreme Court siesie na ebu Supreme Court de kra so tu ko Supreme Court mpo say ebi asem say a Supreme Court no be refer say Santene etumi no sabi ebro omo de so fa na hinsie mu a Santene ka na esi afa na hidie mu e wa Santene mu a ebro omo de so Santene ka na esi enti yen ka tua yi na aso mu a say Kenya say number 1 and so omo sense be called Supreme Court ema no kre Supreme Court na kan edisi so e de stamp board so se kro bia Asante kotoko hin de bi yesre se ono e de Asante mantam nyina sa bere na mantam ne nchichim na ye bono afo mantam no e na Asante mantam Kenya se ensem court Supreme Court the Supreme Court e kan e de rubber stamp pay omo e de stamp se de bi e fa na Asante ne tumi Yera tumi no e Asante mantam nyina e na afei no ne afo mantam no e fa do no a enti sabi something na ka eno no ya ye ni wanu ye bia so hunti eno na ma Asante de no e dance no enti empo an situation ebra ebia sabi ahima yi nipa na bia mentimo ka kaba e ba something ni mu a Yera ni mu am se meka ono kama so bieba ya enkodu Supreme Court ni ade enti boko enkonko ni bebre most of the non Ashanti states na abusia obeko no amaya hodo an ka Asante no wo se official be se du asa no otweman so e wo court ni ade official be se oha no otweman so ni ade me nka se bia me tribalistic but no credit da ho enche kwa be kai irianom the Gamashi Manche traditional area na Gamanche mon sense yes yakoyi he ba koyi ni adam ala che din okay also no free akunya so men kan sa and I say some years back omo ayi din free National Register of Chiefs mu and they Kentucky take kuturu e ba as Gamanche he na otie akunya so sisi afei ni adam ala che se da bi dia call high court e Kumase high court say anokre ampa ekwan ya pass you din free National Register of Chiefs na ye enti ma 21 days ye Kentucky take kuturu din free mu ye fa odi mechem as Gamanche na Kentucky take kuturu there bi but the Supreme Court on say science and no oba Asante a ye nhye dan hu bi wa ha abusia se bedi hu adanse a ni nyina no ye something nti ena ma na ti sa esan se Asante na nyame de share ni se eba no sa ahinsie hu nsem eba no science nsem bia empomu koye ka se de ya na no tamu a no de akoye rani na Yera kama so bia ba nti na on se pempi na man for wow na ohene tina se da bi ohene di asema no kre esan se Asante mu de yi na dan Yera
enti wobenya sɛ panyin wɔ fie na bibi kɔ akyerɛ wadwen so a ɔbɛka abɔ ma asomdwe aba and yɛn nyinaa di ho adanse yɛn yɛnya akwanya ho deɛ ɛkɔ so no yɛn wɔ atena ase na nsɛm bi sɛ ase wɔ si kura ka no ɛma no yɛ asomdwe a na ɛfɛ nkranza asɛm ne yɛn ka yi na yɛn kakra abusua yɛn ka yi na yɛn kakra nkranza asɛm for instance ɔsɛ sɛ na esi akɔyɛ na bebree na ase yie na nkranza bɛyɛ dɛ sɛ sɛbi asɛm a na ada wɔ bɛ si mfie bɛyɛ sɛ kakra yɛ a mpo na ahemfie mpo yɛntumi nananom ntumi nkɔ ahemfie ne adeɛ o de yɛn nyinaa yɛ hu yi hyɛ santene de si mu abɛyɛ sɛ num pɛ esiesie nkranza asɛm ɛma afa ne afa nyinaa ka bom de ɔtɔ agyitu mu da yɛwura se yɛ a bɛsi saa abɛyɛ amono kasa yi ɔkɔ nkranza aso bi wɔ nkranza na sɛbi santene piesie ɛyɛ nana kwambafo ɔtɔ so nan ɔne nkranza mahema nana sapoma nana yɛ asapoma wɔn edi ahenie wɔ nkranza ama na yɛ fɛ ama ghana obi ɛbɔ wɔn aba so santene de si mu abɛyɛ sɛ num nkranza asɛm a na akɔ ebibi wɔ hɔ a na obi esu akyire obi esu sesese santene de si mu num pɛ ɛna ɛka yɛ sɛbi yɛwura ɔde si mu num pɛ na ɛka nkranza asɛm eti na ɛka mu na akɔsi sɛ abusua ebi a nkranza asɛm yi ebi a nkɛkɔ yɛ baabi yɛ nya ɛnka asantema wɔn anasɛ ɛnya asantema mu a anka supreme court ɛde adeɛ san sɛ ɛman no adwa ɛna ebi a ɔde ne ho a ɔnhyɛ sante ase a anasɛ ɔde ne ho a man no adwa no yɛ kɛseɛ the highest authority ɛwɔ south traditional area hɔ no ɛna ɛho aba asɛm nti wɔn na ɛbɛka obiara ni ɔbɛka nti na afei akɔyɛ regional house of chiefs ɛne national ɛna afei supreme court ɛkɔ akɔdu supreme court obon sa afei na manso no bi atwe a bɛ 30 years nti wɔkɔ saa mpatam baabi saa no wɔn sa abere bi a na mpuntuo ɛbɔ wɔn esan sɛ nananom bɛte aseɛ na mɛntɛn wɔn ase nyɛ adwuma ɛna wɔn ni ɔhene mesrɛ me kan William Pɔmsɔn Madawa wɔn ni ɔhempɔn ɔda wɔn ano yɛ ebi a wɔn nyinaa ɛkɔ ntoma sɛbi ɛsom no yɛ a ɔbɛka ama asomdwe aba nti na abɛyɛ court ne adeɛ na akɔ ebibi wɔ hɔ but ɛno na ɛma asante deɛ ne da nso a nti abere biara asante ɛyɛ from efra dɔm ɛkɔ atom mu sɛdeɛ ayɛsi ɛteɛ ɛnso wɔn gyabusua that is it yɛ a mɛde abɛso mu ɛna na mekyerɛ nsɛm mu kakra sɛ afei na ɔbɛka yɛn ho a mɛmbɔ so biem na afei yɛn nsan mbra messages ne so na yɛn toa so ma biribiara ɛnso ewie sɛ afei na ɔbɛka yɛn ho a officially nananom yɛ a ɛwɔ ɛyɛ asante mampong nananom atena nkonya ɛnɛ da yi ɛna yɛde etwa toɔ yɛ a wɔn closing nominations sɛ sɛbi nananom mu anasa adehyeɛ yɛ a na ɛfɛ sɛ bɛpere mampong akonya no ɔsan no bie mu fɔ efiri ɛyɛ ɛpɛdada de ba bɛsi ne da yi yɛ a ɛyɛ kɔsiada ɛnɛ kɔsiada yi awia no mmienu yɛ a ɛna nananom ɛde ne nyinaa aba awieɛ eti sɛ wɔntumi amfa odwa atoa ama saa abirɛ no ara de bɛsi ɛnɛ awia 2 pm yi deɛ a ɛne ɛna ɛno ara no ɛtoɔ atwa anaasɛ yes ɛtoɔ atwa ne nka ne saa yɛ saa bere wontumi ɛmma biem sɛ ɔba bɛpere ɛyɛ amani ampɔn dwetadwa no it is over ɛsanse na anam aclose nominations mu na nam kyerɛkyerɛ mu kakra na amanfoɔ busa sɛ saa bere a anam aclose nominations yi deɛ na ɛbɛkɔ so na yɛdi mu nkɔmmɔ hyɛne so sɛ madi kan aka me nsan so biem sɛ ɛnɛ deɛ no ɛnɛ menim nipa dodoɔ a ɛde wɔn adwa atoa ɛbaayɛ firi benada ɛkɔsi memenda no deɛ nyame adom yɛn nsa aka ya yɛde kan bɔ so a bɛda sa afei na ɔbɛka yɛn ho a ɛsɛ ɛbɔ so biem okay wo so akyɛ afei na ɔba ho bɛbɔ so kakra bi di ama ho na bibia awie ɔbɔ nyinaa so but yɛn san ngo through na afei yɛn hu kakra ɛnso ɔhɔ no but ɛnɛ deɛ mɛde kan aka sɛ ɛnɛ deɛ menim sɛ bi yɛn nsa nyankan bi ɛyɛ gusu bi akyire yɛn nsa ka yɛwɔ ha yɛnya nkɔ yɛnya mfi mampɔman mu deɛ yɛn nsa ka ɛnɛ numbers na yɛbɛto yɛbo ase yɛde nyinaa so ama mo sɛdeɛ esi ɛteɛ na bibia ɛnso akɔ so asomdwie ɛkwan so ɛnso ɛwɔ nti yɛ a wosu agyare mi sɛ obusa ma me nkyerɛkyerɛ mu ɛda na di kan no day 1 na yɛ ɛyɛ ɛbenada no nominations mmienu sɛ dwatoɔ mmienu na nanam nsa ka yɛ nanam nsa ka dwatoɔ mmienu ɛde firi adehyeɛ no ebi ɛhɔ that's day 1 nominations mmienu dwatoɔ mmienu ɛda ɛtɔ so mmienu na ɛyɛ wukuada no dwatoɔ enum kind kɛtɛsi yɛn nyame wɔ Asante Mampong report ɛnam sɛ ntwɛfo wa na wɔn yɛn nsa aka bi ɛda ɛtɔ so mmienu no ɛyɛ dwatoɔ ahodoɔ num 5 na nanam nsa ɛka yɛ afei da ɛtɔ so mmiɛnsa no ɛno na ɛyɛ yawada da ɛtɔ so mmiɛnsa na ɛyɛ yawada no ɛyɛ dwatoɔ ahodoɔ num na nanam nsa ɛka yɛ da ɛtɔ so 9 no na ɛyɛ fiada no dwatoɔ ahodoɔ 9 ɛna nanam nsa ɛka yɛ enti sɛ mekyerɛ mu yi a ɛna memenda no ɛna yɛ da ɛtɔ so ɛyɛ enum nti that's the last but one day sanse na ɛyɛ last day the penultimate day yɛ na ɛyɛ ɛno memenda no deɛ yɛn nsa aka no sɛ ɛno adeɛ
this year be a for the dwa to ama enti free ebenada no ekopem sabi memenda no ene de ene mensanya nkan ntimi nkan wase free edwada no ebenada no ya nanom hya ase ya ye ba ade mu nchemu besom no ede ba besi eye enra memenda no na dwa to awodo a nanom ensa aka eye edu ensia dwa to awodo a nanom no ensa aka eye edu ensia nanom receive asap enra no ensa aka 16 petitions. And as a 16 plea, men can say, lack of words is not mechanism. Whatever, now I'm answer can a year to all do asap enra, and then the young account, and then the insane young kind. So I'm my insane young kind. Yes, I can. Yeah, but to your boss, now you assume said they are ACT, and their cross work can one. They do say a cost of party, a culture say a Mampong, a journal, of course, a month for the trip. Mamponghene the tree, yeah, any Asante. The asap enra, they do see and counting, men can say, the system and counting. Yeah, you send young Canadian, you second Canadian, so I bet your boss, they had the run down in and so Abraham said, you see it here. No, I'm church, it's now on for Bissas Copana. It's that way, this year, this year, not the almost a drop to a bank, Nananom closely, a year process, no, you know, a dear baby, a better one. I'm to watch and I'm church room, say, now him abaton ebo ase no way this brand here ya wo se fata sans abre when you this na no ama aye no dry ni no na ma atena nkunya no nkunya sofo no access do ni beka so mba access on be hwe aye this brand here him ayi no sabi so bu na ho asem ka obu ofubu obu na ho a se wo ofubu obu na ho a na odi atena no anim na no sabi nye se bi a on pani pa na asem na se wo tani pa no ti na wa sorry so there be we dey me hwa odi akunya mo na se there be se wo fubu obu ni this brand here no ho a I was say what they are dancing at church. They also they are dancing here mood to count. Yeah, I know say ampa oh. I dance with the any as soon as the akunya kesi say mano emwa na no matter so aye. But yes, I say bia e ni pa kwa time out time of na on pen asem et na bia on pese de akunya mano a eno na mo nyim tum sa. Ti nanom at the chem kunya so fo so ehwe na wo gi tum ne kwan so na fubu bia ni ne ho dia na enam se Mampong e dan santinti. Na yi na e dan santinti. Odo akwo kire yura na santene e makwan a muze teli o santene makwan a sa santene mu de nyina ye dan santene enti Jesus santene makwan a samesre meka ti ode ko tiri na yewura ko bia santene kotoko he makwan a sabi ko he kro no na santene brantie no oba ba si bibi e de a kire ne mai oba stra de a kire Mampong man na atemkunya so so a kire no na brepem oba man hia kotoko fie na oba stra de a kire kuntum kantan bo ko bia santene kotoko he de yewura de Mampong man a hye nsa na oba ye Asante man ewusia ehne and so what be and so I come said there is okay it's yen introduce be free one after yen sign and to so na bibia and so as we point this is the third batch on the show na busia mane mo na ye it's messages na there me so akin kan ya tie kasa ka kan ya me kan messages no tie we messages we are about the next phase the updates for ya aba ya di nice me na ya ho na bibia ko so ye san say esa bi ya fa tie on say yesom Asante man ne Ghana man nyina no sa na de ba sabi yesom Asante man de na so de ni de ni bu e ma nyina ye nuanu nyina san say nyina ya ka bom so o man ba ko ya ne kwan so no say ye de ani die ani go so ko bet na na bia akoso asumdue kwan so enso e wo e ho ntabusia okay me to us messages mbedru me am of akonage man feli ade no ya na o hwe over that sepra and afi me auntie with that for amaniampon abusia me auntie with that for amaniampon we Mampong this is konkron pa Mampong kuntochi Mampong kuntonchi e de hye ya chese o e bretu de hye pa nya sempeto a amaniampon na ya di akopọ egine tata ene me auntie Mrs. Apeng with that for amaniampon we bretu de hye konkron pa and na bo here ntu and na any with that for amaniampon or share e de free Africa rich mem o say good job kwabana auntie me da sepa nya men kam ho na wa de bia enye bokon nya spundwe e wo the radi Yesu Kristo edimu afei also Jarisa was hi today I'm late how are you I'm watching live from Accra Pokriase Katapo onokre enye hwe is better late than never timo akwaba also Ajari Samuel afei nana yentumi enso se kwabana you really doing a great job for Asante man me da se nana and afei Mr. Boat of Abia Bokor here also share and I say 100% me da se and afei 1 pm nana yentumi yem se kwabana well done me da se and afei also Ajari Samuel say how many people nominated also Ajari and medical bomb of Accra no Asat Enra
na ebesi eno na 16 and na de according to Asante Mampong report nipa dunsia de hye dunsia de odwa to aba na de ne nsanya nkan ye sa kan de beso wansa na free ha na bibia enso LPG afi 1 bm Adai Emmanuel enso hwe what your face on this year or say good evening, I'm watching you live from Germany, Bremen. Okay, Matia, Mr. Adai Emmanuel, me that's how show me at the Germany, Bremen. If your friends so yeah, what Germany, Bremen now. And the one here now for the principal money I believe no mama can match your mama. Why? What are and I say Nana come hey senior. Wow. I'm saying then they can our become who I'll say and now come men some shake abusia of or te ahafu and touch also. Or say watching live from ahafu touch also. Bro, make sure you come and project my ambition to become the next MP. Say you could to Mate they are Yankasa. Why? I am Yankasa. You're being I asked me quite sans I want for Asante same in Yago cra. I feel also Ajari Samuel say good work, keep it up, Mate Amida say Mr. Also Ajari Samuel and so ever Honomoa and your Kumaka. That is what it is. Yeah, didn't emu amanepo abesomo about ameniampo silver stool the next Mamponghene and updates are a free eba and the dina and so our smashful said the amamre and emu amane and so it's a TNT sub radio. That is a breakdown. Yeah, I wish I had a train said you being here privy to update for your boss. I can't my phone and I'm sure Susan said your neck or your new animals and telephone be air coordinate. Yeah, so we have updates. There was some your name, your chauffeur, let me be and so every year. Yamaya, Tomoa, Sabrina, quite watching. Yabi because so and so as we be quite soon. Obi Bisawa, that's an idea. And then officially they confirmed the Amazon Asante Mampong name. Oshe Cheha, this year, no Abusian Fiona be the train and what she had been a while, Kodia for a fay, potassium, and Omwa Kagina. I feel so you knew her. Reality now. Yentimi rotate screen the for intro. But we say any Mampong, I am Mampong, and I didn't want to bring so as some more said yeah, it's a tear of her in your Kumakra and so on. Okay, now Yentuaso now fay, Bibia and so and some Yene Yashafo and so our honor. Now, I was yet any year 1 year. When you say there be a casa some way, say Asante Mampong, or you may just compare with you. Asante man. Abane say Asante man ni fa no a on a down and you know the be a can wasem. Yeah, odijuma so pa the right wing of Asante man. Nti na ekura woni we Asante man ni fa no Nananom bi na share tree. Nti Mamponghene de yina elim say enye kuma kura. Yeah, abretufo na edi akunya Asante Mampong yina elim. Enya abretufo keke. Abretufo wo wiase anya Ghana nko a. Enya kan nko abretufo abretufo wo wiase nyina abusia Asante Mampong ene ye omu PC. Enti sabi Mampong ni be betina akunya so bia wono ene ye abretufo wo wiase nyina PC. Yeah, enye kuma kura. And so our nti on say near the Asante obeba no oba na nya akunya ketewa kwa na mesere ka obetina so na akunya kese so na wama besom sikeka na bia and so every said dia emusin istie na no ya share no ye mai na ho run down of na no mo edi Mampong akunya na ade ababesi ene na abakosem chere say Mampong for free sabi abetu for Mampong for free dance empatemo baby and kakran okay na we dey me am channel wadaroma ja ha na nyame dey abedu wadaroma we da se pa enti amu free adanse na kakran nyame nam ade o maba do abedu ha sei na amu tan sam ya me bebre ya obedu akwa obedu akonfonso no wo that is wo Mampong ya na obedu akonfonso no e na omofo bi ena mu a o yes na nam yes o mu hwe biaya sabi obetimi atan o kire man no na oba ya be pie na bia exam Mampong man no say aha di betimi akire o man pon no wa ha ya be Mampong Asante Mampong ya isa ma o man no e kase na so o man no ankasa enti oba Asante Mampong man mu a ye won ko bebre ya ka Mampong man no but aha and the traditional capital which is the Mampong state itself, the Mampong town itself, men can say yes and I hear him say uni bibi ma men can is interesting as we fan change na yon uni say I don't know me kind of say boss bibi na dem dedi kan a obi abeka ho a uni say abusia if you could be kodie krom no
Abusuani baby ho e wo Kumase kote echi wono K University kote echi wo baby ho na kodie krom but kodie krom ka Mampong man ho baby a kodie krom wo K University area wo Kumase kote area wo baby kodie krom wo ho no e ka Mampong man ho enti unim de bema yate asema se ye kwan se oba Mampong a adehia busua no on se ye wo ba ko mu a from se kodie krom enti kodie krom wo Kumase but then omo ka Mampong man ho enti afijase de yina ya we se afijase so ka Mampong man ho ya afijase na ye nifane e wo Mampong man to the show be afijase we so o ka Mampong man na che Mampong man kokoko na kakraka and in the same vein Jamasi de say na kwai se Jamasi de e ka Mampong man ho se de sitie ya Jamasi so na ye bom kumini e wo Mampong man ho ade be twam ntini so ka Mampong man ho on se ofi Kumase ba utwam the Kumasi state now be wuramu afei aya agona na say agona da ne man se de yina yenim no ya osum sikadwa se de yina yenim agona da ne man na wo tsa agona na oba be pie Jamasi a na say wo wura Mampong man mu a no na say Jamasi e Mampong man e ka Mampong man no ne ntini so ka Mampong man no na afei oba be wuramu da honom ne ade ni na ka Mampong ni na ye Mampong ye ka Mampong man no e be twam a de kwa busia ye ni enim kwan o si o se tu twam Mampong ko bobbing nkrobo e fere bi bobbing na o kwa butimi akwa adwuna adwuna so ka Mampong man no ya enye kuma akwa se de ye ni enim adwuna e na ye adonten hene e de Mampong na de tell say bi abakosem tell say na Mampong hene e na koji sasas ni na de ne ba e ko tena ho na mamre ni amane e kwan so entiable bia adwuna hene bi o tena kunya so no traditionally he is the son of the Mamponghene. So Adwahini bi otena kunya so bia Mamponghene ba amamre mu. Tina nse yatina na Adwahini interviews bi o ka say me am papa and they am say afim pim bi na de onum yensam mpo ebra na Adwahini edi bayre na yenya akwanya ko bi o ka say me papa ene koji hegina no de ma me. Ni papa ya o kan ya na Mamponghene san say amamre ni amane mu no Adwah is a member or is a part of the Mampong state. The job falls under the Mampong state. In Zahoni na amen. That's so far. And Zahoni na the Adontin area. Adwah Adontin at the Mampong. To the Adontin traditional area of Asante Mampong state no Adwah. Sounds na the Nifa the right wing area of Asante Mampong. Efijase nti se bi wo efijase na wo hweme a ti ase se wo ye Mampong ni prekope ti ye ka se Mampong kontonti ebu enye kuma na mani ampana na ya koboji mutata wo so ka ho bi sanso na wo firi adwura na wo hweme a wo so ye Mampong ni prekope wo fi Jamasi for kwa yes nim se mo ya we pa yes Jamasi so wo ye Mampong ni prekope ya enya sem kuma sanso na nintini kwa se ne ye fa no aban mu kwa administrative wise a nim se nintini is part of Mampong constituency I about one person meeting can be and I stand to be corrected but mean say meeting eka the Mampong municipal na bibia enso awie say dey tie and to free afijase abode kan o free kodie krom ye wo K University tech na wo hwe ya from say wo so ka Mampong man ho bi ya o ya mani ampona na ye de akobo agimutata enso ho no a enye kuma akura enso jabusia Mampong man no anya man keto akura ya ye ka the prowess the might of Mampong man anya asem kuma na bo hen ntuo ye ka Asante abakosem a ye ntimi ni film ebra na Asante e ko sa bench asem ni na yini se de yeru anoma ka ama ye nya akwanya TV na bo hen ntuo ye so no bo afọ dia ma Asante man na anya asem keto akura anya ono nko a me ya no kuro nko abre eduma ka se kese na asem so kofu ono so sabi ono so de ni pedua bo afọ dia ma Asante man a na anya asem keto a e na afei ajeso dikopem na ajeso dikopem also sa kuma wuya nkan ye kuma wu afim kuma wutwe bu akodia ono sabi kodin a okonye ade ma Asante man a na enye asaputu akra enso ho no a edini nyina enso emu amane bo enso ntiabusia ye kan na akowie se ba Asante man mu a wuyi Mampong film a enyeyi sabi life on life of Asante Mampong the king na no aka Mampong could say we person who run down of what is happening in the Mampong state but you can't sabi Asante abakosem a wuyi timi yi Mampong film na yeda sanse Mampong akonko den pa enso wo mu a besi den nyina sabi enei yeru anoma daro ma yenko kun biem die
then so Mampong ekoswa na fam die e de boa Asante man chire e de boa Asante man empempam say you run pempam Asante man ba bibia and so ekosu yi asumdwe ekwan to quickly say answer na meto us yes I have this quick rundown of Nananom abetina Mampong akunya so the free bebre chini be 1600 oba e de besi ne day na bibia enso wie but before that me hwe message ni bia ba yen kan na yen to aso obusua na bibia enso enkoso yie makai also ajare de no okay makai also come na please greet another my best friend for me Kuku oh sir mate be catch no hi and after na come me sabo shaker oh okay na mate ase me that's pass wa subscribe e dia mama with the me am channel here now the about time na bibia I asumdwe after also ajare someone say please when will you host the my best friend Koko on your program. Oh, yeah, they are ready for Koko Naja. On one name say what you can ask about BIM. Yeah, Kaka, BIM Busia. After one beam, Olivia Boachi, Sister Olivia, Bibia Boko, your papa. Or say, I'm watching you live. I'm watching you from Holland. Oh, okay, me that's it. That's the pastor will share me all the way from Holland, Abuchimemo, Bibia, and so Ekosi, Asumji, Ekwanso, Ewo, Holland. And also, Sunday I see it. And now me go so me I make us say. Let me share the rundown of the various chiefs and I know various among here. One year Kenya after a year for Ghana said there is at here and so I want now you see the Bretu Abusiano, Mampong, Bretu Abusiano, a Mampong, Bretu Abusiano, Sabi, I got a number for a dance and I buy to call a dance as a dance I asked him on Bretu Abusiano, Dimon my empire or your offer. Oh, be to Abusian, my adanse ayase hene. To be kaya, brother, I said to you, cause adanse ayase hene. No, ha, na anyasam kutu akra. Adanse ayase is no come out. Adanse ayase aye brumpon. The man na adanse man yera. Opeja kochire bon sofie. I don't say no dey found sir. Bana busuan dey a. Na no bon busuan. Enti ebia. Ohini bi ti be kaya sebi na hima do ti ya se. Ohini bi free. Awo win man hene. Be ye man. Ofia our win war western region ho baby yeah ofia our win e buy ye bi our win so your yokofo yeah sabi omu na na ewura aye oyoko abusua ya oyoko abusua ewura na ye onyina PC onyina pagini yes our win hene be ye man obaye say on say ba akan ene Asante mu a na me kan akan kwa Asante de say ya ba ko e ba na akan mu a nanom abusua no nanom ebesi ne eka won hubom ye bibia no ntina ya na eni kwan say makwan ma obi kan sam de tete eye akan mu na so obi kan sam de tete abusua ho de wo mu say akan mu de aya na abusua no enka wo mu ne korea no da so awo ho ye mpo so many years down the line no sebi na no gusua ekura mu a wo mu edi dwumaso de eboa enti say na medika ka show obeka ya on by Grace TV so ni di ni abase kwan so ebra na ahima edot ye no ekos no minya kwanya ne etwa na aye agona nya kuro man hene ama ye ne na agona nya kuro man hene chia me twetwe nkomo abusua se bia afre na obeka ye ho awo go to videos no ye wie program ya okọ videos part one videos na go to abo se agona nya kuro man hene ni agona nya kuro man hema na Asante ma do tie so mo ba bi o mo fi central region e ba ye e ma na agona nya kuro man hene ma ye ne chia me twetwe nkomo e ma wo kire ye agona nya kuro wo mo abakosem omo ya ayokofo ya omo free aye insutan patem ha se de abakosem tie no ene ko ba bi omo duri ye besi na nyina no omo titumi ye se omo ye Asante de mom makodi fifi mantem ne so omo Asante amame no Asante amane de omo fa ni agro kra ya besi ne abia bia omo da so kra omo Asante semu e kra wa amame no amane enti de emeka kosini se oba na Asante ni akan mu abusua ye bano abusua se ye abusua se bretuo oyoko aduana ya akwa me aduana ni se bi o mesemeka ene asona adako ni nyina no nanom akura mu de adidie ni bosonko emma abusua no eno ntina eni kwan se ye tena se ye di ense hu echi ye tena se na ye hold ye arms emma ebia obi kika nse bitete akan ente se na ye abusua baako said ye yura Mr. Asante ye kunya kase ye oyoko na oni oyokofo place you see ye ko tachiman so tachiman ye oyoko so diga wo na ye abusua baako said ye sie tie afei anya no nko a ye benya aman ni bia o mo so ye ayokofo ana na meka agwanya akrom die sisi a meka be ye man ya ono wasa on so ye sisi a na nkyere
Se bianca beye man awo wi on sisi enka santima na so enka santima but when na ye abusua baako and ye kana abusua na that's when na fi nipa baako mu when na ye adehye baako tell it na was obi din ye makwan ma sabio misremka obi din titimu ba oba na dua na kra ye kan ye dua na for mu na fra sumanyan sabi na for na na fra sumanyan se ni akomu so ye dua na enti akomu ni asumanya when na ye baako akomu asumanya ene sumakwan so ye dua na asem ka suman ko ye dua na doma ye dua na ene amaya hodo ya aka enti when na ye busua ba enti na sabi wo sem papa mu ba na sabi timu ba eni kwan se masa obusua mu sabi ya mekan ya temasi ya wadaroma enti like na sem ni na ka mana kwa kowie se ni na ye nipa baako ya wo sa abure bia this akwe ene kabo mu next na aba bibia enso bia enti mamento aso wet komo ana ye di no ye hwe na ma hodo a o betena ye Mampong akunya so na fe bia ka bia so ye mfa ensom em se sum na ba kakra busia ye change view na kakra mo fa nche we de madaro ma mo ntua se natural occurrence we have absolutely no control about it don't na amana ban say okay enti okay, I think say I was going to find me, mother Roma. Find me, okay. Now, yen to your boss here, Nafe, yen share, and I don't know about now a year. I'm a young point to just so free, Sabrano, a pim, a handsy baby ever, a dividu and ne baby Adri, Nafe Bibia, and so in the ACT. Let's have a wrap at Sunny Manina, Nafe, yen share the yen TLC, say baby Bia, a bay asumbi, Bibia. And so a bear cabbash at the Amaya. I mean, no more when you're quenya, now what's not you take gas on, and Yasan could acquire the Barbie see a Dassabre or Sables. Ya one day, Asante Mamponghene or Kyekyeku, Nananom, Nabibia, and so I asked me, said the CT. It was all travel with me at church, but the Dawson. It was all child a young con to the Yentin and a brepem when he said, Yamebayadum, Nadia Kabia. And so at was Obana Bibia on Tiasse, if you have been opposite one, Obisa, when your brain, I'm to Boise, now much chicken, and so the chicken, I was saying, I bar, Naya Barber Sum, said the Mamma and money, and so is it here, Nabibia, I assume a quite not. Yes, that's it, that's it, and I know about now I am Mampong, Akunya, so a free at the Boishasia, and the baby Jew, a yes, Abbey, but before some corners of Crano, but you can say, Mampong, I can find a mine in a home. Se Mampong na sia and if am mine no Mampong na sabi Asante mani fa ne nchen se de yin edim no adanse adanse ne wo nchen ansa na offenso enso wo hobby offenso mine so hobby Mampong de ma sara there be yenya wie munyanya o hene na ede na nanom onse ne ye nanom oji dwato ase wa pese o bibia fa wa this ready that's about dwato abra ede na ye de twato enti enani de twatwa woni a epese wo prebibi na ade wo dwa to aba ti afa na process no nkasa be sha ase na ato so nkaka wadaroma ye beto fo bi ye be san ba na ye de aba abesomo se de sie tie na meguso a me chere Mampong oda wo nyina no afei de oto so eye adanse afei offenso afei ejiso Asante asokore be poso wo nyina kan amahene ye wo nifa no eho enso hono mo a enye kuma kura ewo so ko be kuma asumenya na dawo nyina no saa na no so esi etie ewo afei yentu ebo ase na de ye kana yentu aso with the various chiefs womo enya akwanya atena amaniampon dwetega eso enso ewo hono mabusia ti ye sha ase 1600 Mamponghene na o tie akunya so sabre no na nana esiama gu ahia nana esiama gu ahia ono tena so from 1600 adikosi 1630 na sa afia pem ahansia adikosi afia pem ahansia adiasa eno nana esiama gu ahia afei nana esiama no oyereduni on say beto wusia na ewo emunchemu efie hodo no eti nana esiama gu ahia no ye nyanse no oyereduni afei na chi yoba nana boafo antiedu onso betina akunya so afia pem ahansia aduasa enkono edikosi afia pem ahansia adusia from 1639 to 1660 from 1639 to 1660 onso na oyeredu eni
afei deɛ ɔto aso yɛ nana kwakye panyini ɔno nso by 1660 to 1676 afe apem ahansia aduosia de kɔsi afe apem ahansia aduoso nsia ɔno nso na ɔyɛ redu eni afei n'akyi ɛyɛ nana amaniampɔn gdp yie pa sɛ amaniampɔn na yɛde akɔbɔgye ɔntaataa nanom ka no na yɛ nana amaniampɔn nana amaniampɔn nso bɛtena akonnwa so sɛ Mamponghene 1676 to 1690 1676 to 1690 nana amaniampɔn na ɔno nso ɛyɛ redu eni nso wɔ hɔnom afei nana Mamponghene ntuo nso bɛtena akonnwa so na nana Mamponghene ntuo bɛtena akonnwa so every 1690 ɛde kɔsi 1690 ɛde kɔsi 1699 nana Mamponghene ntuo na ɔyɛ bɛɛbroni so yɛ adehyeɛ abusua no biara ɛwɔ hɔnom bɛɛbroni nana Mamponghene ntuo na ɔde ne ho ɛbɔ afɔdeɛ ma asanteman no yes nana Mamponghene ntuo ɛnya asɛm ketewa koraa ɔde ne ho ɛbɔ afɔdeɛ ma asanteman no n'akyi ɛyɛ nana akuamoa panyini yɛ ɔno nso ɛbɛtena so na akuamoa panyini ɛbɛtena akonnwa so ɛfiri ɛyɛ 1699 ɛkɔsi 1735 1699 to 1735 ɔno nso na ɔyɛ bɛɛbroni na yɛkyɛn sɛ nana ɛyɛ akuamoa panyini ɔno ne Mamponghene a ɔdii kan ɛtena adwetɛdwa so ɔne Mamponghene a ɔdii kan ɛtena ɛyɛ adwetɛdwa so ɛsiane sɛ abusua sɛdeɛ ɛyi n'anim a mpanyinfoɔ aka me atimi no ɔsɛ ɛbrɛ a nana Mamponghene ntuo ɛde ne nipadua ɛbɔ afɔdeɛ ɛde ama asanteman no ɔno ɔka ebi sɛ ne saa deɛ a ɔsɛ sɛbi ɔni hɔ a yɛma n'akonnwa no ɛmɛyɛ kɛseɛ ni asante akonnwa kɛseɛ n'akyi sɛ ɛbɛyɛ a asante akonnwa kɛseɛ no ni hɔ a sɛbi Mamponghene na ɛbɛba nti nana Mamponghene ntuo ɛde ne nipadua ɛbɔ afɔdeɛ no ɛna ɔde saa adesrɛdeɛ no ɛto dwa ɛno na yɛwura no nso teeɛ ɛyɛ mansansa abakɔsɛm ne sɛ saa ko no wɔn na di anim yɛ a ɔkɔɔ saa ɛko no nsan sɛ na obi nkɔmfoɔ se ɛma yɛwura santene na nsɛ etu mekyɛ dɛnkyerɛ asa no sɛbi dɛnkyerɛ nana ntim gya kɛyɛ so a ne man na ɔkɔbɔɔ no wɔfɛ yi ase no ɛno ho asɛm na mekan nti saa na ɛteɛ pɛpɛɛpɛ yɛ a ɛnyɛ kuma koraa nso ɛwɔ hɔnom nti saa asa no mu ɛna nana Mamponghene ntuo yɛ sɛ ɔsrɛ yɛwura nom sɛ saa deɛ a wɔn mmoa no nanka sɛbi ɔnni hɔ a ɛyɛ deɛ ɔba bɛdi n'adeɛ no adehyeɛ bɛba akyire no wɔn deɛ ɔbɛba no ɔno na sɛbi dwetɛdwa ɔbɛtena so wɔn nyɛ dwetɛda yɛ ɔbɛtena so sɛ ɛbɛyɛ a asante akonnwa kɛseɛ no efiri hɔ a ɔno ɛna ɛbɛyɛ second in command ɛno nso yɛwura no nso tie ɛyɛ ne saa ɛde maa no ɛno nti ɛna yɛnya ɛyɛ second in command of Asante Mampong yɛ no ne second in command of Asante Kingdom yɛ no ɛne Asante Mampong man no nti nana Mamponghene ntuo kɔɛ no deɛ ɔbɛtena ɛyɛ dwetɛdwa so kane ɛyɛ nana akuamoa panyini ɔno tena akonnwa so from 1699 to 1735 na ɔno nso yɛ bɛɛbroni afei yɛtoa so a nana akuamoa panyini akyi ɛyɛ nana ɛyɛ atakora panyini nana atakora panyini nso bɛtena akonnwa so 1735 ɛde kɔsi 1735 ɛde kɔsi 1750 ɔno nso na ɔyɛ bɛɛbroni ɛyɛ nana atakora panyini na ɔyɛ bɛɛbroni yɛ nso bɛtena akonnwa so sɛbi biribi nti mesrɛ me kasa wodeɛ mofa nkyɛn no wadaroma biribi nti esum aduru no ɛma ɛmsɛ yɛtu ne firi akonnwa so wadaroma meka sɛ esum duru no abusua nso yi na yɛte aseɛ mesrɛ me ka wadaroma ɛma biribi nti yɛtu no ɛde firi akonnwa so yɛ nana atakora panyini ɔtena akonnwa so ɛfiri 1735 ɛde kɔsi ɛyɛ 1750 afei n'akyi deɛ ɔbaayɛ ɛyɛ nana asom gyima penemu ɔbɛtena akonnwa nso from 1750 ɛkɔɔyɛ a ɛde kɔsi 1750 ɛde kɔsi 1754 ɔno nso na ɔyɛ bɛɛbroni ɛna afei ɔtena akonnwa so afei n'akyi ɛyɛ nana safo kantanka nso bɛtena akonnwa so ɛyɛ 1755 ɛde kɔsi ɛyɛ 1765 ɔno nso na ɔyɛ ɛyɛ bɛɛbroni nti nana safo kantanka tena akonnwa so mfie du 1755 to 1765 ɔno nso na ɔyɛ bɛɛbroni yɛ ɔtena akonnwa so a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛnso ɛwɔ hɔnom afei n'akyi ɛyɛ nana pepra asiase ɛnso bɛtena akonnwa so from 1765 ɛkɔɔyɛ ade kɔsi 1770 ɔno nso tena akonnwa so mfirinhyia enum ɔno nso na ɔyɛ bɛɛbroni biribi nti ɛm sɛ ɔdɛ mɛmfa mpem mu a wadaroma ɔno nso na ɔyɛ bɛɛbroni na awakɔsɛm kyerɛ sɛ na ɔmaka ɔmɛ ati bi sɛ ɛm sɛ biribi nti sɛ yɛkum no wadaroma
was killed saa na hyɛ hɔ nom nti mekyerɛ mu sɛ amadaroma mɛyɛ akwadaa nti nyɛ nsɛm bia na mɛtumi aka amadaroma nti no ɛyɛ nana pepra asiase nana pepra asiase ɛkɔɔyɛ no nana pepra asiase no nso yɛ baaburoni ɛsɛ baaburofo no di to aso a nana pepra asiase kɔɔyɛ no na nana atakora kwame ɛnso ɛbaeɛ nana atakora kwame nso bɛtena akonnwa so afe apem ahanson aduoson ɛde kɔsi afe apem ahanson aduoson from 1770 to 1777 nana ayɛ atakora kwame na ɔyɛ baaburoni na nso bɛtena akonnwa so afei n'akyi ɛyɛ nana owusu sɛkyerɛ panyin ɔnso bɛtena akonnwa so ɛyɛ afe apem ahanson aduoson ɛde kɔsi afe apem ahanson aduokunu nsia 1777 to 1796 ɔno nso na ɔyɛ redu ni okay na ɔyɛ redu eni nso ɛwɔ hɔ deɛ hyɛn deɛ mintimi mo so na ɔyɛ redu eni nso ɛwɔ hɔ no afei n'akyi ɛyɛ nana okay n'akyi ɛyɛ nana atakora kwame ɛna afei atakora kwame nso bɛtena so okay makan atakora akwame ɛna makan na osu sɛkyerɛ panyin yes na osu sɛkyerɛ panyin deɛ na makan sisi a na ɔyɛ redu ni yà ɔtena so 1777 to 1796 n'akyi ɛyɛ nana safo yaw yà ɔno na ɔyɛ baaburoni nana safo yaw na ɔyɛ baaburoni bibi nti ɛm sɛ ekum nana sɛ ɔyɛ nyame deɛ ano sɛ meka nana safo yaw na ɔyɛ baaburoni afei n'akyi nana safo yaw tena so 1796 to 1808 1796 to 1808 ɛno yɛ nana safo yaw ɛna afei n'akyi ɛyɛ nana atakora kwaku so bɛtena akonnwa so ɛyɛ 1808 to 1826 1808 to 1826 na nana atakora kwaku na ɔno nso ɛyɛ botaase eni ɛna ɔbɛtena akonnwa so afei nana atakora kwaku sɛ ɛmɛ dika afe apem ahawɔtwe ɛne wɔtwe kɔpem afe apem ahawɔtwe aduonu nsia 1808 to 1826 ɛna ɛyɛ nana atakora kwaku ɛbɛtena akonnwa so nana atakora kwaku akyi ɛyɛ nana oduro firikyi ɛna nso bɛtena akonnwa so nana oduro firikyi bɛtena akonnwa so afe apem ahawɔtwe aduonu nsia ɛde kɔsi afe apem ahawɔtwe aduasa na ɔno nso ɛyɛ baaburoni ɛyɛ nana oduro firikyi na biribi nti etu nana oduro firikyi adeɛ so ɛnso ɛwɔ hɔnom nti etu na adeɛ so no n'akyi ɛna nana ɛyɛ abonyiwa kwadwo ɛnso bɛtena akonnwa so nana abonyiwa kwadwo bɛtena akonnwa so 1830 to 1831 na ɛsɛ afe baako anaasɛ afe nka no saa 1830 to 1831 ɛna nana abonyiwa kwadwo ɛnso bɛtena akonnwa so sɛ ɛyɛ asante mamponghene na nana abonyiwa kwadwo a yɛka no asɛm yi abusua na ɔyɛ redu eni ɛnso ɛwɔ ɛhɔ nom saa nso ɛna nana kwame gyima ɛnso bɛtena akonnwa so 1831 na nana abonyiwa kwadwo no yɛ redu ni nana kwame gyima yɛ ɔbɛto aso no 1831 na ɔno nso yɛ botaase ni okay ɔno nso ɔyɛ botaase eni n'akyi ɛyɛ nana oduro firikyi nti nana oduro firikyi no ɔtena akonnwa so ɛna ɔsan ba abiem ɛsan bɛtena akonnwa so nti odi kan tena akonnwa so 1826 to 1830 ɛna ɔsan ba abiem ɛsan bɛtena akonnwa so 1831 ɛde kɔsi 1860 nana oduro firikyi na ɔyɛ baabuni nti ɔhwɛ a ɛsan frɛ no ma ne bɛtena n'akonnwa bɛfa n'akonnwa yes no korɛ 1831 nti ɛbrɛ a ofiri akonnwa so ɛyɛ 1830 na afe akyi anaasɛ 1 year a year later ɛsan frɛ no ma ne bɛfa n'akonnwa yɛ ɔbɛtena so a from 1831 to 1860 nana oduro firikyi ɛnso ɔhɔnom afei n'akyi ɛyɛ nana kwabena dwomɔ bɛtena dwetadwa so 1860 wɔfiri saa abira n'abɔhene ntuo akyi ne deɛ nanom ɛba nyinaa tena dwetadwa so nana kwabena dwomɔ ɛbɛtena dwetadwa so 1860 to 1880 1860 to 1880 ɛna nana kwabena dwomɔ ɛbɛtena dwetadwa so nana kwabena dwomɔ na ɔyɛ kɔdeɛ kurom ni yɛ na ɔyɛ kɔdeɛ kurom eni na nse esum dun kakra ɛma akonnwa no ɔde ɛto hɔnom ɔdaroma sɛdeɛ esi ɛteɛ nso ɛwɔ hɔnom sɛbi esum dun no tene yɛ nana kwabena dwom ɔtena akonnwa so mfinhyia aduonu ansa na esum dun na akonnwa no ogyae ɛde ato hɔ mesrɛ me kam ɔdaroma nyame hwie nyinaa mmɔbɔ na ɔmmɔ nyinaa ho ban amen afei yɛntoa so abusua nana kwabena dwom akyi ɛyɛ nana atakora kwaku yɛ a ɔtɔ so mmienu na atakora kwaku ɔtɔ so mmienu bɛtena akonnwa so 1880 ɛde kɔya ɛde kɔsi ɛyɛ 1883 na nana atakora kwaku ɔtɔ so mmienu no na ɔno nso yɛ botaase ni na ɔyɛ botaase
eni na nana takrakwaku ekwaye no na nana osaibo nsu betina akunya so nana osaibo nsu no so na fa chem madaroma nana osaibo nsu no so eye botase eni ya ono so bibi ntie tu na de so nana osaibo nsu betina akunya so 1883 da itu na de so sa afi na mu eye 1883 na ede tu nana osaibo nsu ade so afi na chi nana Kwame Adwetwa nana Kwame Adwetwa obetina akunya so afi apem aha wotwe ade wotwe miensa ade kosi afi apem aha wotwe ade wotwe enum aye 1883 to 1885 obetina akunya so na nana Kwame Adwetwa na oye baabuni na ono bibinti yetunade so sadia esi etie de pefo hwe wa ne bi som ahwefo yetu ono so ade so ewo ehonom afi na chi nana yaw bwache na chi nana yaw bwache na yaw bwache so betina akunya so eye afi apem aha wotwe ade wotwe ensia ade kosi afi apem aha wotwe ade wotwe enson ono so no ye redu eni na oye redu eni ono so bibinti yetu no ade so afi na yaw bwache achi eye nana useche ya otoso emienu nana useche ya otoso emienu abusuan na useche otoso emienu betina akunya so afi apem aha wotwe ade wotwe enson ade kosi afi apem aha wotwe ade wotwe enwotwe ti 1887 to 1888 na sa afi na otina akunya so na useche ya otoso emienu ono so na oye redu eni na otina akunya so esa afi baako na say afi na chi nana Kwame Apia Osoche nana Kwame Apia Osoche otina akunya so 1888 ade kosi eye 1888 to 1896 kodie krom na otina akunya so ono no kodie krom de share ya otina akunya so 1888 to 1896 enso ewo ehonamo afi eye nana useche ya otoso mienu na useche ya otoso mienu betina akunya so 1886 to 1916 I was not oye redun na oye redun yes our friend man and not but no kunya so pen e bi nti yes our friend no e man say be fan akunya enso wo honom and the badiki aka na usa share otoso mi no tina akunya so from 1887 to 1888 and as abre no akunya free ni sa and na sa friend biem e wo 1896 enti na say 8 years achi fi share wo twe achi na sa friend man be tina akunya so from 1886 to 1916 na so be tina akunya so fi share dionu ede ka ho ye ka ba ko no di kan di wana so di akunya 21 years and so ewo ehonom na ono oye reduni yes and your friend man betina akunya so and so ewo ehonom afei nana osaibo nsu ya odi kai betina akunya so 1916 to 1930 1960 to 1930 nana osaibo nsu ya odi kai betina akunya so and so no oye reduni afei na chi nana kwakudua betina akunya so 1930 to 1935 okay 1930 to 1935 once no reduni na ono etunade so nana kwakudua etuno ade so enso ewo ehonomo kasi 1935 sabre na Asante Confederation ase Asante man obroni asan agye atum se yem pempam ne nkamo mbiem na santene tum nyen san fama no esanse bre a wo kire santene prempe ede koye no na abrofo no pese opekwan bia so ebre Asante ase enti woye ne se amani na ye ka Asante no watete obi afiri ho ya obi ani ni man ya sabre mpo ye se sabre santene wa gene di bra aye ne se onye santene sabio misenka na oye kuma sehene den so abrofo ye sa ade no hu se da bi esesa hwe obo Asante mu ade a amani nyina de ni boso ho ade ma santene ya abroni na e ka se watete di bra so ya sesi a onye santene we ku onye santene bi oye kuma sehene nenso Asante mu ade hye ni ye hu ne sa ye guso a ye de santene na santene abodi de santene di bra ye de ni bo bi ade ma no e na kwose broni ehwe hu se da bi a ane oman yi him say mintimi emfa menim die mabrofo nim die sabi mintimi fa mabrofo nim die enye bibia emfa mre oman na se esan say ye chi oman ne ene ko almina no ne ade ogwa emfi mantemu oman nante bai Sierra Leone se shows oman nante bai na se me say oman ni on the dibre ya eye Asante no me tie feel so na ma yen say onon kwan de kumasema no na Asante no obi an ne ho so dintina oman tie ase omo da so baba so no ene emse bibi sonku bi ta omo chi enti ade na mente ase na omo nsan ka omo man ne emu omo nsan ka omo man ne mum na santene nze yan dibire biem se santene kuma sene ne yan fa to nchen enti abusua 31st January 1935
ɛyɛ bronya akyi bosom edi kan ne da ɛtɔ so aduasa baako wɔ afe apem ahankono aduasa mmienu abakɔsɛm kyerɛ sɛ nanom san pem pam asante biom ɔsan ka asante biom the Asante kingdom was restored to its former glory abira asante ne prɛmpɛ yɛ ɔtɔ so mmienu sɛ ɔsan adwuma prɛmpɛ ɔtɔ so mmienu esu ade kyerɛ asante man na asante man nyinaa esu ade kyerɛ no abakɔsɛm ne sɛ mpo saa abirɛ no sɛbi na yɛ bo afɛre ɔna na yɛ dɔman ne osu ade kyerɛ asante ne prɛmpɛ yɛ ɔtɔ so mmienu sɛ asante ne sɛ dɔban na ɔka asanteman ho nanom a na ɛwɔ tachiman saa bɛ wɔn nyinaa so akyerɛ asantene abakɔsɛm ɛwɔ hɔ nom nkrataa wɔ hɔ a sɛ bi nyinaa enya akonya kan nti ɛfiri saa bɛ no aba no since 1935 the Asante kingdom was restored to its former glory eti na sɛ nnɛ yi obi sɔrɔ ka sɛ mesrɛmika wɔ mesrɛmika sɛbi mesrɛmika yewura ɛyɛ kumase hene a ebi ɛnipa korɔ no na onim na wonim na wakyerɛ ne mu yie ebi nso a no wonim na buapaeɛ na wahyɛ dɛ kasa for one selfish interest and this sad that it's in 1935 ebra kakra bi abrofo na che prempe the first call here na bibi nti oye se something ese akwanye something bi we kumase ne no abrofo na hu se there be asante bibi anti me asante the omo na asante until they restored asante to its former glory in 1935 31st January yeah free sabra no a di besi nne asante da so ya asante ya ye ni kumase bibia ne mo ye wo sante ne the king of Asante kingdom ya oda ye nyina no and history has it that impo sabre no eye Nananom ahene ya no na ye bo afre osuade kire sante ne na no ma hodo akai na esuai de kire sante ne enti sanete ti sabre no na Mamponghene na wo ho na nakwadua etunade so 1935 etunade so na owusu se kire abonyiwa ye otoso mienu enso betina so from 1935 and it was in 1935 to 1951 na owusu se kire abonyiwa ye otoso mienu and the betina kunya so Asante Mamponghene onso no ye reduni na nakwadua no ye reduni na owusu se kire abonyiwa ye otoso mienu no so ye reduni na owusu se kire abonyiwa otoso mienu de onso etunade so sa abusia etunade so wow and after the chi na safo kantanka ye otoso mienu onso betina kunya so 1951 and then ekosi 1958 onso no ye babuni no ye babuni enso ho no mansa na sabi oja akunya no ato ehonom and also ye babuni na chi na nakwam adwuma otoso mienu onso betina akunya so 1958 and ekosi 1966 to 1966 and nakwam adwuma ya otoso mienu onso no ye kodie krom de hye kodie krom eka de hye no onso baka cho so kokumase kra kote area ho tech kote ye kodie krom fo bi ye kodie krom ho omu nyina aka Mampong man no ho kodie krom ye wo kan US kote tech no omu ka Mampong man no ho ene wa de hye abusua omu ye kodie krom fo enti na kwam adwuma ye otoso mienu na oka kodie krom ade hye abusua no but na kunya so 1958 to 1966 ono so ye tu no ade so enso ewo honom sanso ena na natakra manyampon ono so no ye botase ni na ye botase ni but na kunya so from 1967 to 1987 from 1967 to 1987 na ono de ono so better kunya so 1967 to 1987 ya ono so dia kunya no de eto honum afei wan biem de oto so na akuamwa boaten abebio na akuamwa boaten abebio na akuamwa boaten abebio ono so better kunya so 1987 to 1995 1987 to 1995 ono so na oye babuluni na bibinti etu na de so enso ewo hono na akuamwa boaten abebio etu na de so na oye babuluni na chi da se bro se so to so ne yoga ya na no ya okura ebetina kunya so 1996 ade we si afem pimie no ene adinunum ti afi apem hanko no de okuno ensia ade go si afem pimie no ene adinunum 1996 to 2025 was the reign of Dasebro Sables the second na de say no ya botase eni na Sables Dasebro botase eni enso hono mo a enya asebuto akwanti abusia this is just a wrap of Nananom abetina Mampong akunya so ye ni nyina mu nkyeremu ene nyina mu adesua ne nyina mu amanebo esom ye ne yahwefo enso ewo hono nti interesting times ahead pa ya yidi ensem yachi ye bekoso a edi achi na nyame ya dom twedi amponyankopon ya dom na eye ne pe na eye ne fe na obie kwan mu da bibia ehase se da bibia hase da bibia ekoso a de beto fom bia ne de ni abrase kwan so se mpanyifo man kwan ko ade a besom ye de mu nkyeremu ade mu amane bo nyina
abesom ye ne ahwefo na bibia ewie because nza do no a na da bia omubusa dia ekọ omuso mu updates about the Mampong Silver Stool nomination process and only a day and so until finally me the final part of messages living free now fe yan wrap up the show Asante say you be the chair so frau and na ye be hwe yen do fine fan you do fine fan okay me kind Olivia watch the no and okay me kind Olivia watch the also share free Holland and I'm bedu master watch was hi ozu why we getting anybody care ya no okay now master watch say okay master Holland boko there and afei Nana KD to say thank you for the continuous coverage process. We are learning a lot from you and your team. Keep up the good work, fellow disciple. Medasi, senior disciple, Medasi. Nyame do not do me nkwani ahoden kwan. Say nyame so my nkwani ahoden. E go so ya dey betimi bia e ama Asante man Ghana man nyina wadaroma. Nyame na my ho ban. Na on fa yenkom asomdwe mu sa adam ti amen. Omo yi na ahwefo so ho ban. Say be am so nya ahoden. Na be e ba ma be hwe. Na bibia akoso asomdwe kwan so. Afei Georgina Bonsu enso ehwe ya enye asamketua. Afei na Jamra I say good job, Governor. That's not a jamra. So share Bibia Ecoso as we do a coin so. Afei, also Ajari Samuel say has Mampong two called people before. I also where's some year now? Yeah, there was some year now. What are ma? Maybe some year. I just feel I'm home. Let me mention one year. It didn't know more money about. You know, much more and a more addition and so about some more. Said yeah, it's a deposition. But before I can't say, my partner was said yeah, it be real. Oh, I bought one. Ha. And Nyame adaroma and that day for 1 hour 1 hour is it 40 1 hour 50 minutes wow that's been a very long time and Nyame hu ya mobo na odo me yankwani ahoden ya akra ya of course so ya di mama ne boy na abasomo enti me san wrap up biem quickly na fe yanko a in something na say nanom di nansia na si ho say one a person obe play Mampong akunya wo ye de hye na person obe play Mampong akunya ni bia akwanya da ho ma say free another etwem no ade besi na kwasie ya no wo Mampong ha me dia ma ne bosumu fa wade srede na say fa odwa to abra ten sense na do odwa to ba say wade kosi o man ni bi so won ti mi fa dwa to say e bia wo ye de hye no sorry say bia me kobena wo su am exam ye de hye no sorry aba say de hye nti ma ba me be pre da bi enya amama ne amane to do odwa to na nam say akunya wo be pre no eye man ni adwanti wo do odwa to a ekosi man ni bi so na man no edi wani na amama ne amane kwan so man answer kwan obedi wani oba chew amama ne amane ye say oye de o say oye de ense say oye de hia ya o say o de kan hu na wo de aba na wadi wani mu de aba na do mani amama ne amane kwan so o de aba abra na bibia ya asomdwe kwan so enti na hye ase efiti na no ebinada ya na de na etwato ti ne nyame adaroma bibia etwato ya de nyina mu amane bo ene nyina mu aye adesua eso ye na ho a enye asamketo ko nti deadline no ene the day nti sabredi na no close nominations afa na obe na normal close nominations nti se obi antimi masa oba be pray anaso obi antimi masa de gwa to eba abe pray Mampong akunya ne bi enso ewo ehonom said ya esi etie sama ekoso a ye de nyina mu amane bo enso so finally at long last no nanom close nominations for Mampong say odu udwa to eba no nanom adnina enso awie said ya esi etie enso honum afa yen to aswe aba yedi nkomo ya na yen from amane bo enso muti the next ya aka ne say na nanom awie nyina na ahima na daroma ono abetena se na fe wo hwe na dihye nyina mu wo dihye a ohunu se osefata na dihye a ohwe a ode o manhya ne nsa a o mena nimu mu ase but na kire na adwira na kire nkunyasofo na adwira he na de ne bekwa akọ kire nkunyasofo no so hwe na obu of okay ma me number ho wadaro matima bo ama sisi a wadaro do you ready na waka chere no bo ama ansa na ye free aye adwumadie so na bibia enso awie said ya esi etie okay mama basho the number is 0257 754 168 0257 754 168 mama basho your number ni wadaro 0257 754 168 0257 754 168 Pacho me that sim nzo nya ni wonya ni ya na o mehu na masa isi bi man sana na free life yi so akọ so unti na hima me Pacho mate na yetimi Pacho mate wadaro ma unti na hima adne ebe ma na adwa hene no na ko kire na ma tsam kunya
na no tena kunya hwe na se bia obi aha na sa amane bi na se obi wo bibi ka de fa ne ho a na wa kyerem se bia obi hye we bibi nti ye de kunya no ma ne bi a enye yie but o kyerem a enye se bia o kan na no ma je atum o senye sa de a obi kwa wetin de tan aka bibi e de afọ obi ho entie no na no mo nye ne sa se o kyerem se okay ba so onya okay ma me se su bi ma me mo so 02 ba so ma 0257 754 168 0257 754 168 Pacho ma wunya ni ye wadaroma ma me hu ene nto aso wadaroma sa na me free ha no akokra wadaroma 0257 754 168 Pacho me das mama eti abusia tinanum de ne kwatre wie na fei nanum kunyasofo no obia ni hwe ka se bia obia ni objection bia obia ni reservations bia about background bia na se ne atadwe nanum at de ne no magina to mu anisa no na fei ono ba kwatre yewura kotoko fie ewa gitumu a se bi san se na dan yewura ewa gitumu a baba no be swai e de akire Mampong man no na brepem oba man hia kotoko fie ba ba si bibi e de akire kuntu kantan bo crop bia Asante kotoko ne mamba cho say okay always see be at the actual crop bia Asante kotoko ne na bibia enso awie said ya ese tientie no ene emu amanebo eno ene emu nsem a yina ye de esom yina ye ho a enye asem keto akra ho nti ne ena officially process no yina awie ti ye mai na ye ba Mampong mai na be hu say officially process no awie ya bibia enso akoso asumdie ekwan so ewo ehono no an ye de mo an ne bo ababesom wa ne de ye chemu e de chairman say this year de nyame adom the process no enso awie asumdie kwan so yeah di man number na ma twa comment section di ba cho betimi ahwe wadaroma ma ba cho betimi ho wa ma twa comment section no say the ice tie enso ewo ho nti e bo nyame adom a de be aka bia ye beto fom ye be san ba ya dia baba somo said ya isi ya didi akire pa ya anyasem ketwa anye no kwa on say most of the schools na Asante Sabre ya vacancy na no enya kwanya na ewura no ma ye kwan a ya de munchiremu nyina enso be ba abeso abusu ha na be ma ye kwan ya de dwumadi nyina asie bedin ade aye kwabona wusu kai se nyima ko bia da roma ena so masne ma me dwumadi no ebremu aye appreciate wo mo na fe bibia enso enwie ye ya appreciate nyima ko ya omo so yasne amadi medie ebremu ansa na ye free ha akọ enede ye di kan eye road da mi am sister mi anti ma die na road to form Nyampong Nyampong na wa ya de pa nyami sure sabi ukra unya abamu ukra unya abamu e ba no Mampong sensem ya anti nyami sure ya wa ya de pa busu road to form Nyampong wa ya Mampong de se ya so yasne bi ema na ye ba Mampong edi amanyinu boyi na abesom ye ne yahwefo enso hon sanso ena afei eye OB Trading Enterprise eye opokubuache perfume house and boutique ya e Kumase South Central Junction opa tade papa opa papa any perfume papa me sew baby ba ko pesa so de woni chere no ani OB Trading Enterprise opokubuache perfume house and boutique ye Kumase South Central Junction maba wana wo hono woni mti omo de ahobrase na ye adwuma nti omo je ofeso na omo wadi dwuma so na bibia akoyi empabo a hye no bibi nti kama nto so kama ne be chiro kama pa ko to free OB Trading Enterprise ye Kumase South Central Junction and so hono mti wan ye na ye ko perfume ogumu ho na dey kama aye OB Trading Enterprise wana me ko ye ya me ko je no and so on nti so ye na ye ko OB Trading Enterprise Kumase South Central Junction fa omo number nsi a na eko jibi me so maba wana hono mo nimti omo bro mo ase pa ya enyasem kitwa number ni 0530 994553 0530 994553 0530 994553 OB Trading Enterprise and perfume papa ne tade papa ne papa nyina efie ene honom sanso na Better Grace Financial Services and so eso masne Better Grace Financial Services eso masne abusia Better Grace Financial Services ma min twem ye na yenti ase se wo ye Ghana ni na wo America na wo Canada empo bi ese sia wo ni Ghana wo ni America na Canada na mo o sie sika wo honom afi ukwa study permit na work permit e wo honom o wa japade bi e wo honom abusia catch us sesia on say ho akonto mu nsam ye na da luba kai no yenya ke be sa bedi ofufuo na mo mu tai bi sie no suntira but ani sika sem na abusia wo America na Canada na wo bre pesika yi on say e ho be hia say wo benya insurance company bi ado ho bata no na mpanyin si
ye jabo re the insurance company papa ado ho batana de misro obi man so obede hu papa na ado ho batana ma sabi that be onya faso this is a better grace financial service aba omo ye intermediary financial group a omo ye financial expert ti de omo ye say omo hwe wasem omo tie wasem ehwe bra ya wo bo okay ma yeah when your number no ho matime da asima ma da pass when your number no omo tie wasem ehwe bra wo bo ni sika ba wonsem na fei omo say ene ya okura bra ya wo bo ye tie wasem hwe bra wo bo ni sika ba wonsem insurance company we na say financial service we na o de ho bata wo mo a ebetimi abo odwuma wo ye odwuma ye from na wa ye kese na chibu hia mo a o matimi abo no na better grace financial services about timi so Ghana for mo America ne Canada mi so mo phone number is a only lady dina o hene re dina kusi ehwetwe nkomo on say insurance companies ni bebre ni financial services bebre o de ho bata wo mo china bia se o muni ho biem o hwe mo o hu omo o peska e bia ho chaba na hia mo apa de ya is there bi this wo wan san discount ma masa na me CS ka mo ka shem say me hu wan san na CS ka there bi anona better grace financial service I heard something we na there bi komana ya ba ma Ghana man ni wiase man na titiro pa e de Ghana for wa control say sarkodie bere o hene re na kusi obatampa woda wona e na say sarkodie bere nti o de better grace financial service about me so Ghana for wa America and Canada wo de better grace financial service fa wo bata wo mo na wo mo a emma financial service papa intermediary insurance service papa ya wo timi do wo bata no na abia bia be kwa wo hia no maboa na busia edika sem kwa ni said o de wo bata better grace financial service sabi ya me mfa sa ma nya musuo ni ho mpare e bet ho bi ba na bi ntimi nya adwuma bi ma wo ba be hwa ko mi se wo be kɔ wo be ye nya me dia anya no nko a afa o masuku fees ni ade better grace financial services wo mo abesom na wo mo aboa ahwe wo ma no akɔpem se wo be kɔ sukuu pɔ awie aye adwuma wo mpe wei na de na wo pɛ na de no nko a nya me ya adom no obo ho ban na bo ne de ha bi ama na mpo wo ye adwuma kɔ ho me gie mu na ebi adwuma bi akɔ pension wo pɛ sika bi aya ade a wo hinti ne jabo hwe on sa buchi tax em na ha adwen to yi ha adwen better grace financial service on kwa ho me gie mu ono mo nante no mo pɛ financial service pa de o mo ma wa wo mo a ebe boa wo atam sika kese de amount se wo kwa mo gie no yes ka de aya de o betam sika kese pa de amount yes ka de ba no tax free ya nye to bia wo ho ti umpe we na ede na opɛ o ti akontu mo wo pension na opɛ sika kese de aya de ni atam de amount e wa ba ya nye tax bia o se kama fa ti bi so fa better grace financial services omo number no 813 American number is na bonus ano 813 408 1084 813 408 1084 813 408 1084 ebusia better grace financial service and financial freedom for everyone financial freedom for everyone almost service no more for those pa life insurance omo ho afei college funding omo ho afei long term care omo ho legacy strategies omo ho retirement strategies omo ho business strategies omo ho ma disability insurance omo ho ma and afei living benefits and so omo ho e the amount so some form number ni BMI better grace financial service le dina o hene re dina kusi sabi na to ase hene ere ma me ye batampa o jina man say na ho omo de sabi insurance service on balenke omo de ade wa mama financial service on ba connect omo ade ama no abusia omo wa brand omo jina brand obi ase ya kina bi enko ba se omo ni obiem omo ayira na se me so da bi kon kwan chen bi na chanko okonye o ha ne amane better grace financial service and financial freedom for everyone financial freedom for everyone ti o hene da na kusi number no 813 408 1084 yeah we gan have the +1 bi di animu Pardon, I'll be number 813 408 1084. Abusia, I want to be what I'm copying and I made that say. Abusia, we did the company with Yamin Kayina home. Don't want to name and share. I'm a Mampong, Silver Stool Palace. I am Bob One here was Asante Mampong. That day, Gamia don't want to money bring a bremo. Cecilia, I'm closing a nominations. No, Cecilia, Nananom. They will come apart, so the Piakuina. You just have a new moon review. They are closing. Yes, Cecilia, there. After the process, never chassis. na hema na matem kunya daroma o maboa ma bibia ya so bi nti abusua bi nyina ebepem ha nyame nka nyina ho na wote na enche mesre wa se enen de dika ya be kan wa subscribe ma no wate na share ma wo nso nya bi hwe na ye nyini mom ye hwe de oso so nyankopon ebe ye nse nyame nti bibia be ya so bibia aye ade ama nyame nka ho makra bye bye